pen ho asem edu fiara se ya emena na beka ni fiara na Sompa Asem Mpe Nipa no ne eja demo na eja dem pa medikia ka jo se ne ye boja ye fiada bia ne ye breki kwadi ahomi oni asa aba ne joada enti edu fiada sa bibia timisi ene ma haye de na ahanso so eye akono no enkomo bia timi pie ne enkomo bia timi pie ese oni mi amebe ye no kora Friday bia sa me kire wo so no obabusa aba na ya bobo ho na ya pen pomasi bre de amao etesere na no bibe wo mu ma ne mema ma Friday ne ye de no isi Friday bia one serial caller baako obabusa ade ye kire wadwene wa brabo mu pa se ye ma ho se ye mema ho se ye adwuma mu se ye aware mu se ye mpratwe mu se ye wiase se ye asole mu na ya bobo ho ne yakon akoyanim ana ye akora be wrezi bi na ye ne mu nyina ache ne yakon akoyanim efiada bi ede efiada bi ede de nefie nso emu ede pa ene emu ede pa Kevin oyata o she chire o sresresa ozo fe nenso so mbe na anu ade ni bi mu ana na Kevin na adwene nyo wo fe jimi no za o metumfo se o pe ngwazi azempa efiada bi ede na ne efia ha be ede pa Kevin boy tuma odada fidie ni funu mana niema akotote dia ma sana ko ba jasi simprimu ono so boy tuma den yasi fi ha nyina ono so wawo wo ye be ma 10 gram pa da woni be bonanim no na be hunu ni pe kana asem enti awrade nhira no o boy tuma pa saa nso na eye mi ame boss yara mi rafini dino kokokokokoko tintin kama a chese ono so boy juma chiro hopa ma David no wakum Goliath David wakum Goliath kumasi abonten ya totoba yira ni gobi ye usadia no ejimi o David o boy juma papa David awrade nhira na onyo kese sa na ye producer ye nkwanta bisa Isaac osi nyina nkwanta so entwen o mani nanso ebremu ye de na ubesi junction na so no afrese migina o na ya ba be fawo o boy duma pa stories ye de bro nyina o mo ana bo ano na ye de abro sa na ye kokosachi frecha ono so boy duma o yale na atekochina kokosachi frecha no ontimi nya duma nto aso 1 week obeyare oye nipa bia o hede ni ahoden sa antino yana na yere bune kakra ko be ma de ohonye de na ya yere mpesa antino ene sisi wasa ye pani member ene nso so no so be kana dina kire Ghana fo na wasore ko ele bia be de eja mo na tena se Asem Mpe Nipa panyini no onzo agene dia achese ne no rosi abobbo ne kepa bonne wo cha America emso wi ya no woko kokuru ni munyande edu abo ano ho breko firi ha dese wo kwa no ntino yene ni be dinkra ne na kakra wo di jaye no di ajaye na okone ho eda no abefa yenso yako because ene no unkwa brucha sa address no ntanye otena primu ne ya na se niema akotote ede amaye eja se was joso otie dwumadi awrade nyankopon hia no onye nkase otompaboa o joso awrade hia no onye nkase saa na me maame Anita Hotel maame nso so otie dwumadi awrade hia no na onye nkase senior contractor Kofijo oni Mr. Yabu ha no mo fidie eda ni nua bre nso otie be minne owo me yefuna wo me no enu akosi ajamfu a obedi akon awrade nhia no nya nkase agudie Paulina awie metene nkan ni mede mantene nka menene wo problem pa ka so ofre me amfre me ntie no yewia e be kan wasem ama bibia akotote e de amaye nyina na yakon akọ yenim kogo za chi bibia boko de boko kogo desadi evino sa wo so ho ye de metiapo pa ene wani mu yesede ai sa namtie me yana adamani aba ada sikani ho ada ofriso aya ade e be hime no sa ada na mesere pa ndidabo se maye din no na bibia ni ho na asemba na mesere sa na live tie onse ye wudi fo nsa na yete o ye boni ane yesere ase ye dia kata so na later na ye prawo nti mu za mesere pi bia na se sa ada no hawo
me the kata house and then my children is be mu achiro nti eno ya na ya adwonbone ana se awudisem okay to so Salo gada forte go kubeka to se bua wa kubibia wo go ye Koko bia boko ajawe ne den eze yesrado nye bibia nya boko chief ne ya refo we chamu bia boko na ja sunsun person na na mre bende chief on fan cheme na the voice na still awat e be adwuma kakakra to waku onefie anya so say akohifo birthday na yakohifo birthday anu no bi busa say asem no nye obi aso na ekowini na kovi obi ka se obi ekowini a ya timdie ya na ya bibiri mu hane de ya fa na timdie onze akohwi obi a onka no kro mfantefo kasem no emini obi a onka no kro na aba kan kasem so a emini primeni nipo onim ska spende yeso ekohwini aha but ya fa na timdie akodi akohwie ye ne do ade ane bo ode nte se de obeto baby executive obeso odidi obekwa kodidi aha yempie yemkwaji yani yemmokawe omfan ne ya kasese nipa we ekohwini but ya fan bi tunya kan na adane bone kese a ndinam se akohwifo birthday ne wo mpe ball ne be pie be trena viana ne bantima baby aha na aye bibi o fantini bi kan bi kire men kan mia no kon no ko bu se no krum se o mo se e kire se o nka no kre ma boss ya na e depende se de obesi aka asem no won se ka so bi ekuhwini a how be fa so obesi bi a uton no was uye kuhwini obi ho anu ade ya agodie obi ho so a ne bia se obesi aka asem no ton ne de bebe bia ye na ya na entokwasi a ena ba na ye problem semtu me ka so ye kuhwini kese na problem bia ni ho a enye wasem uye kuhwini long term problem ni ho enye wasem but ye ko true abufu no maka se kuhwini te se eno na ya na ye de ntokwa abufu na enti na manda ne bone o kenka bone o enstrefe na so eja kurubia ye firimu obeye ne de ka sabi te se wasai pa aka sa nan kanya abufu wasem dabi o se wasai no empaso kurubia sai e wade a wasai wu obi ni madwaman komodi pa o kan se wasai pa aha atiene anu chifara sa o kan se no wa serious o de ne yahwi ni okay enti ye ko akoya nim yenya transit say ya sade mu nim ne da no futusem de o ye de beba wo na futusem no ubetimatia ye futusem no second of anu edutwa ni fa bonkum ni akire edu betimatia ma na ye oda to mizo ni bisi wo nchen ne bobo na ne ma nkotote mfa ma mizo drink ne 5G mixture no drink wanwaso obi a ewodwa so a eno no obi eno mo pa cho fried rice ne ye ready na nya mizo kakra di piana da no wanhwe ni di biem bon we de ma hunu se wo na wo kokko wanim ti da biara da ya transi ye bon ka ye ka cho se mizo ni de pebinom na ne ma nkotote mfa ma 5G mixture no se wa ye mre kakra ase wo ye adwuma be so boost immune system no a aye ne ho anaji drink we bo adwuma papa ni nua no temptation wo je no bi soso a na wo kokko wanim mo amutu ne ma ton mo amton drinks no ebi ni wa na se wonye gayo kuruma de sei no ye betu mizo 5G mixture na se wo no unim whatsapp unim ne ekro omoso pedodo atu pen baako ato o to aton stores so a number ne 0246 270221 0246270221 pb na to ne nom na niama enkoto temfama 21st clinic clinic kese bia aba Ghana mamu ha kumase ha ene mpatamu bebiri baabi te se boase koda obehia 21st clinic akra omo osunyan nkranza atakra de tachiman baabi biara ope omo abenyo omo ne enwanwan se kuro omo ni so koda no ofro mbe yen hyehyeye no mama dokotafo ni bia ba no mama ba hwe wa ofo amane ma akotote dia mom na dwuma omo die nie omo se siatika ya de ya na to ase twetwen untinu ne ma mfuro ye bibia nkoye usisi uti pinza yomo ana yesa de omse bra no mu yisa ya de nyina ntongo nya ya de omo sanko ano no ba 21st clinic jinjie kese no omo nya siatika mu de siatika ya de no de hu 21st clinic na pe ba bia fa omo so omo bo adwuma pa titumidike ne bra sa nkuro ne bro no amabobo sia na afo omo number no cheche ya dim no mo 0540
311 0540 ofra ombejo so 3A cool capsules se menkancho se kuku na aje woto aboso no enema nkoyi woto ase twetwe no omzi tumirika na beda begibi na ebobo omde o my tablets ano so mini bia mpacho bia kuku sisi wo honam anini ba bia no udware abunza sapo na sum na apone afiri ho esisi woto ano uja na ya wo bre ochima no wanim achendi kakra wuma na se moja di waja na yachi mpacho obe ma yemu no ntimi mo aduma yuso nyango no unya seferis bia kuku timi yesa mistake ntutumirika na beda beto nuru no bi na mo form number friend na church oyade num chom no nchi nuru no sadi obenom na babo 0546 107 107 0546 107 Sompa chadio ko aya Sompa chadie sa chadie we na di nipa ko nhidam sum nipa to nhidam nkunimdie nkosuom afi wona nyinsen no omo wo form ba wona nya ba nso su nya ba ko achadie we no ya ye ne sa afa hye afi bia no ano dene ndi Sompa ya metuetua waso ache ya hu sa afi na kwa wiye ne se nti ne ye ka cho se Sompa chadie we fa ho bedon na ne man ko na nimfa ma awurade asem si nyame Sompa ne so bi behwe nyanka ene akunafo ndi me pa cho se wo sika wo ahode wo japade wo aduane wo ntoma na wo spende wo nyanka ene akunafo ho de a me pa cho na se nhira no mu na awurade sumu akoto no mo amu wa bruchire mo mfa ma na wo de wo ni mu bi number wa ha frɛ no obekwa akwaje de aba ne abodi mo se yensa aka emo no anwa no sika no mpacho ntoma no yamfa mama me no akunafo afi etwa mu no ye hwɛ akunafo nko 3000 awurade yade wo Sompa ni ma ne ye nko ha ye wie ekɔ ye sports stadium Kumase esa ko hwe nyanka over 4000 ebinum from kuro ba ye fa no nkuro ni ade ye diske gya won kwan toma aduane ye no moto Blessed Foster yade o ma musika no so ba mfa so nti afi we so send wo de ye fa 0598 559 802 0598559802 send fa so a Blessed Foster nensa beka Telawan Media na Blessed Foster unya hyiamu bia de a yenya na wo send de abrem pacho ntoma ene wo mo no wanwa mpacho fa fodo soro ha tomatoes ni sardine fa fodo soro mpacho wo ade bia upese o de beche na ade ni timi pro within 1 week within 1 month timi pro de amsrew na waton no ayi sika de amaye na bibia akotote de amaye mpacho bra be yebi na awurade nhira enye wo chefa ye bo aduma pa from October ya akoye agiagu na December ye de ache ye nuanoma enibie na nema akotote de amaye express group se menkancho se for akontu sembe down na nema nyina nkotote mfama wasi kurobia ye de aeroplane ekɔ de mpacho se wo baba be down mbeboa wo go Dubai China mpacho ko Canada US Germany mpacho ko Scotland kurube na abese ko US tumirike na beda be down na omwa Canada de na fomo omukura New Jersey fomo omukura omse yankancho se express group omo boy duma wo number ne 0555 55 00 67 0555 55 0067 for the 21st clinic on Bejo so na express group on Bejo so na eniema akotote dia ma Liberty Conference menkanjira wo se afiwe dia be yiru ampaya edwa papa Liberty Conference no dwumadie na ekoso 26 this month a chese ano dine October ya mu babia dabiala damo ye no ehwa na ese ekoso obeba ba be hia nyame akoa Miami name omahene yaw adubu ache no yebre awrade apagya ne nsasro nko achese ohim henki ensanchanisi osam fifra ensanchanisi ani hwe wanimu a ensanchanisi ndo omahene adubu achese bre na 26 this month yemebom ne yento hallelujah wasese wo ba mpacho wine no now the anointing warrior aka ho na eniema akotote de amawo sa kwan ne so kura tumirike ne hia nyame nipa na awrade nye nyame na nakoa nso enye nakoa apostle gashi se menkanchiro se eni die kwa so tumirika fo ayale hwe no ebra
na onhwe emfama Dr. Apostle Amagashi osia wi Ibrahim ono kwa na Awurade ama na bebidura ayarehwemu ahoɔdene ni tumi na oso ndu saketu abi no okura haban mu ɛna na wofo gyeto no mbusa ase ne ɛkyerɛ wo ne obɛyɛ enti Awurade abie nani a nkofo de machine hwehwɛ yade mo de nani kosua edi wachi hunu ne a woyɛ ye mistake bi e ba nipa a woyɛ wo saa na otu yade na ase de amount tum nika na hwehwɛ Apostle Dr. Amagashi na omwa ema niema enkotote emfama Apostle say wo frɛ ne number na unsabeka number ne 0547 044 307 0547 044 307 frɛ no na omwa ayalehwema niema enkotote emfama eye wo futisemu we na ukotira no waye mistake wa setenam we na ukotira obobra unkunko wanim se ukotiri we yi a aya na ma setenam ayedin yi wasum fere wunu aka kire ne se ofa ene na pamfo atenase ene dai ye de wafutusem no ebrew edini ya kinsri kwakubuache ofere me nation sanka ofa Bishop Lumba meje so eya honhum din dia bobi ne nhira nto abrabo so wafutusem kokoseti freja Ofa medase mami fanchi asron konfama eye me ankasa mpapa ba kope Bishop na nakodwo obriye boa spiritus baby a wo bia me denchi asron kon edema no na me nua ba prekope Sister China osokoban ono so etie me pa ene me nua baby so wase me fanchi asron konfama me boss eye omona samoa wase afene Rita otomba bo Asqua police station ho wase won fa dwumadie eni agrokra enti ya chiacha wo nyina omojo so ofa ene mefutu semwa ene me so me ka kire mahwefo anase yatiefo nyina ne se mibusa se ene obi eboawa eya na won kaya na ye mprepi no ye wonkofo bi wo hono a enam nipa bi so enene omadru pempen so a ene omabrabo asi ana omukọ omanim ofa yemra awadiem obi wo hono a bema bi akọware oba bi a ene oba na die ewa abrabom senkanye bema no ena na dawroma oware sa wo ba no ana chese wone ne ye nhyehyeye ana oni tu anamo bi a enka sa oba no nke bi kura nka ene na abrabo nka ye basa ene sa oba no bema ne boa no ebra bema ne hunu ne bi a oni sika ebra bema no hia no na oni ne ho hwe bema no iye na dwe se obebo oba no man sika no abonu dwetire na se school no kura na bia wantimi anko no se edwe bi na odia obetimi amman sika ama ono so no watimi amna konanim yenhwe se sa oba no bema no etiti ni mowrem okopa besia ana wotu anamo ehunu se da bi meyira me no ko enakra na mitwotworo mucho eti meboa na daachi bia no se me so no eniema nkoya se be ya wo oba no betime diye na nke bia wo so daachi se yawo ema mienu miensa enka kra na betimi akomanim no mfapem na tima ye kama no enne sa obey ene odum pempenso no mfa ne kunu nya hwebiem sa obey ne wo start adwuma business na eye na adwen se ekoso no ofa ene oba ne kodwom no oba obedru fia no wakyekire ne sika no wode asie baabi obi ho kra mpo a obehu no no wakyekire ne sika bi kra na agana bia so ena okan ne sika san se ompese obema ba ma na hu se wodiye no fa de me ka kire mahwefo ne se wo yi oba se wo ye bema na san na mo no uyi obi a wotatu a ofa de me ka kire se jaisa de no munyina muntimi nyankamom na muntu na mo se bema ne boawa kai hunu se bema ne pagya wo kodru baabi a ene watimi akowanim ya o mani bebre ho no ma omuni nkaye ya o mema ni bi ho ha omuni nkaye se wode ba eye awo mu a obi ho no ma ne papa ene boa no ema sa ene ebei wakopie amonone wote America wote UK ene se ni pakoro no kodru UK se ni pakoro no kodru America no a ese nke bia nkotimi du pempenso bi hu se me papa me maame ene boa me edi mi co school ana mantimi anko school ene makwakodu pempenso bi se bia bakodu abrochire eti bia me ese me hwe me maame ana ese me hwe ahofo no ofa ene onya sika ema bi ana se ne mpre bia wo kumase ana wo nkran ni pakoro ne bia na advance yaso bia ne danka bia atwam se ni pakoro ne maame wo ho na odi sika fra brochire na odi abrene mpana no
ofa se ene obi ye bibi ma o maame ye bibi ma no se wonni nkaya ofa abrabo na be ye din se obetimi akọ wanim okay yen hwe yen famre ye dwuma mu asem je obi ohonom a se nye na dwuma wura enkanan kwantime nu pempenso obi enye ne boss bi ene ehunu se da bi anamo na wotuo no se ni pakro we menso ne nsa ema yen fa emo na ene se ni pakro ne boss ne bo ne ma ne benya adwuma ye no ene ne wura fi ni boss okay afa kwado ko gine ba bi a no se ne boss no minua ba minua bema wadagoroma se sunu wo mu a mesre wo se obetwe ho afiri ho na emom so obi boa wo do koduru ba bi a kai se ni pakro no se anytime bia no ese wo mani hunu se enam se ni pakro so no wakodu pempenso no ofa enipa bebre ho no mu a omabrabo esei omuntimi nko omanim nyina no ejina se obi aboa no ono so mpese obebo obi aboa no ene se ni pakro no onkai no ofa yen hwe se me ba adwum hai eye me boss omuna samoa enam no so enam ba ha o afei me boss omuna samoa aboa amene mensa timi koma no ene omuna samoa aboa me amene mitimi ka se me ye adwuma wo Sompa etimi bedu san pempenso ye omuna samoa aboa me ema ene mitimi ye adwuma wo Sompa yi ede be nka ye ben na me de bo me boss na baso sa niam we nyina no se wo ye nipa na se ofa wo ni nka ya ebe ya den se wo so beko anim eti ofa me de mafutu se ma me de bre ya hwefo ya tiefo nyina ne se mesrew se wo ye eba wo ye yire wo ye kunu wo ye maame mesrew se ne obi boaw no ye na adwen se ene obeboa mo otima ko anim a mesrew se eya akai se nye se nipa na enkan wonu sa pempenso no ye nkofo bebre ho no mo a obetena kumase ha no oni daachi on ene enam obi so ene wakopie UK ene nam obi so ne bia watimi akosko akodu pempenso obi ene nipa ko no akwa hoyehia mu ede be nka ye ben na odi sesa nipa ko na nimonyam obehunu sa nipa ko na obo ano kra no onkai ni mpo ne mpre bia na oba bia wonhia ne da no sa nipa ko no onya sika ode hwe no ofa se wotimi kai die nipa bia ya mawa daachi bia no wo so kaye no wo so wabra bo betimi akowanim eti se oyo wofo woye ba woye kunu woye yire na se ene wukunu aboa amode wakodu ba bia mesro kai se ene ebia wufiri akurase ene betena kumase ya ene obi aso wonsa wama adwetre amotimi akowanim a mesro eya adrume bia ya kai se nipa kro no bompa ye ma no na the moment ya obebo mpa ye the moment ya obekai se nipa kro no eno ena Nyankopon obetimi so amo abrabo no etimi apagya eti ofa ene we eye mafutu semo a se wutie mi ana wo hweme a se ofa ebetimi aboa wo okay me dase nyame nshira we ye futu semo a eye kokosachi frecha otese ya tabodi no wa producer ene ode ama ano wo shipa papa abrabo mu no ya boko aka cho se maame du kuduru baabi panyini bi duduru baabi adwuma ni abrabo mu a ya wonso pe bibi fa hye na munyam na awofo bre empanimfo ebre. Osi good evening bro, it's your junior brother from another mother. Oboda they watching you from Tema community 2 Sompa Asem Mpe Nipa na ko achire. Oboda de awrade Nyankopon nhira onka ho na onye okese se odi afidie no ato kachira Wofa temafo nyina se Wofa atenase na omunhwe dwumadi no maniema enkotote emfa emmaye kokose chi afutu semunie ye ko akoyanim omrasama gokumidashi okumfa nchakase ne ahotekese pa mfanko akokofe na osakon adubema okay samri akokofe hine no okay opimso na nsia na oginatum okay na no ya madafo pa na kwakuni obi hurudwampa na okoyo hene a drume bia de drume bi so ha adwen pa o de one ne ye woni ntimi na David nti nyame ya doma 20th year bay e bodwa trede okay akokofe konongo David okay akokofe fa ye friend say kokofu okay nti nya asem kitwa games ne doso nti we de eduru ho no na ye kwa kuja nti e che obi bia wa akokofe enwan man 20 do rapia so US okay chapa agu emfa ya akokase nzuma S5 na bonsu yeah ono so ne maame ni mpon onka me menda bay
ewo Antwa. There's a chim grow my in ne. Or damn yes, let's a chinano. And also Asem Kitwana. I'm fay I'm hodo me. To immediately meet my yana mayan. Okay. Gona futu samno mamin chana na pramso hene na baby obiam cham. Ane jabefi. Aya sanko magiska but was sem o made ameswe na meje. Okay. Send you the obeku. Memeko. And yasa. Tinyame aduma ocha. Mary me yalenzo meko. Azoko. Ogona futu samno yabakwa ne kakra ne. Say ona na emre. Ana mafutu samno. Me de kwa malasa yem say de jam mema so. Na this week ye de be jam so. Okay. Ko yenwa man bebe awale egua. Omunim na panifo so de utwasa nim se na chiachia. Okay. Inti ya betranse ya na wa utwasa na ya kire se wachi na edan. Echia na won de kwa obefa so. Cause manage aware ho. Ema most of them no energy awade ho. Na emu nsem no omunim. Ade oba bia pa ne se ringishe no. Ade oba bia pa ne se yese ya beware mi o. Ade oba bia pa ne so oba ko gya stra dem no obo mpaye. Dodo na yese awurade ma me ho kani. Awurade de be ma no but wa hu so hwe. Ti de bia no masa atiaba. Ti na oba bi gya stra dem obo mpaye pekuno. Owo bi o. Ede na oye ye hwere wo. Dan ti na wo san awurade. Oh. Unte ne ye pa o. Enema wa wade mu no. Ghana for man bebre nim. Ti do mo pa ne se. Obi be wale mi o. But aware ni mu nsem no. Ghana for man bebre nim. Obi atwa ne kunu adapa. Obi ni kunu ohun ne ye. Ene etire dama enu so se. Memfa pressure ahomte enhye wukunu. Ema wukunu enhwere. Ana wade pa bi nhwere. Ana boyfriend bi nhwere. Ye kan ya na me kasa me pese me boyfriend and girlfriend am from because most of them no ma worry no if you get and they call pa awade to you from nyam na be ye from oba men tra ma be ma bi ane te so susu so don and man pressure no nwane nko Ghana man bi pressure en kakasa ukunu na ane te no ontimi enko kan kire no ade na wo koka kire no ukunu woni bi na ukunu ni 1 million onsu ko busa ni 2 billion ebeye Ghana for money bi pade akese ma wale be ma no be ma na be wale minti ma so asede bia na sese be ma na eye na pressure ama be ma na dwane na wa free nsa kwa kunim se Ghana for money sa se mo ye pa unim se ya na kromo asikafo bi a me pese mebobodi bi ba wankasa fo wadwen esese kromo asikafo bi se woni ni nsan na woni ni nti eye ne se ka wo wona onya asa nipa no wale ya nka be ya odewu ba nipa no ote ho no so kobusa na yerehwe onyanko adwane afia wade na se munte ne ba ho ye kuta obi bia na obi ampe obi apesa nko benya na nka sebe mpredwasa ye nwan ya wanya problem wa American oni yente ona ho ntimi fa men kokot ti ona meka PDD oba bi ti ha e go benya na nka ni mo na adwe nyina ne se me kru ni PDD so the escape fuck that because he came flow but last minute se mu tie ne ho nsem ma e ba ukru no ebi kwa nko waku enu ti me kanfo sa no ma wei ana me kasa che Ghana ni ba bi ase ye kuta ubia no mane so wani the rest we na da che be ye wo dia ene de ne yehu me fa nkwa ku me fa nkwa ba bia ye ne ye nwa ba Morisha Budon to yo ba bia ne de ne tonom de ne twampoa ono na me yehu se wotu sha utimi shepu no mane ye munte sa asemo ye na nipa bi tie nsem na omo mfa nipa bi asodie bi emfa nyom mfa to ntra omo de ho na Ghana for ma bebre metwen de en me da nya na mbete tatantan de wo me da bi ebe de me de me mpeo na waka ne sa wunua ba bi etra ne de ho na enkoyie so na edan akoyie man yasifia man onko awo de en na oba bi tim de ne sesi ne bo e de mi kro de mi ntime ntwen yo
me de be ma me ne tie no me de nya ne so ne ba ne me no wakasa nya ne so ne ba no na wo de en kwa ko mo isha budo asema na me kan me tie ne interview bi na obi interview no na asem ni mu no na sem o kan o ka se bi na that day no me tie sa asa no me si me trase na me wusu me ti na sky anka say yi na sem o kan nyina ne se be ma wo ban ho abese ne pa so no the range over mu a wo be ma na abese ne pe na ese se o ka ye mo down no ka na o dem Sari obitima ba. Okay. Hwe no ma bi din na se be ma na jimi. So kunkum nipa. Okay, ati. Ete medwene no ma bi wo sa na ene enwia no ma ya. Se be o mo fi so o mo do mani ato o mo ntale bi so. O mo papa bi a hye wo mo. O mani nto nwi bi o ma ye na be ma de eni ntimi nya bi nti no. Yesusu se Ghana ni ba bi aye sa de na o se ni kunu. Ba woni se be ma no kra na ma ni sika na ni sika bia wo de ma no a otete so na o de kwaye sai ni nku ni ade ade a wa ye shepe edi ni kunu emfata no yenwa ba timi gina wo kan sa asem wo yi se ono de wo be wale na wo be se ne pa na wo ba na kwan mu a ka wo no ni kuta no wo be ma na sese wo de ye more than that okay we make enyo no nko o ye wenno ma pa ba bia efie sika ni ba ma bi fifa ba bia ba so ba ba wari na atan pressure ne no ma wo de agu no so no ama ba ma na teko and o say just sorry them e bom pa ye e the fasting ato na bra bo so se wo peku no pressure asem na wo ka che ba ma no ano odin ba ma ni ntimi e overload e besire nwan mo ma and na motuto most of them no atra ho ebo emrewa when you say opportunities be me be bana kwam but prema asam ene ayakaye akakabe nsam nti be ma ne ko ene enwa me ma ne bebe akuta sika o mo pe oba war na right lady no ever no kope no but you should na me kan fo am oba bi a wutie mi bia no bra fo mo ate fa ye nwa ba mo isha budon wo se ka wo timu no wo be ma na wo ba se ono ne ka no wo de na wo be ma na wo ba enye class nche ne de na enya de memma ba ma musa ne ye mbo awrade mpa ye se ba bia na situation wo bia nyankopon ma na den emra back no mfa nye afutuo ma afoforo enei e ba se wo yare so obi a hwe na yi a ye nwa ba no yare a che no but ne be ma oba na kwan mo susu se woni sika no se ne wo bi ko e na okuta 10 million ana 5 reduction flipum jeto lukuze di be no mo a sanko beke na so first oba na the 10 na ko kwa kusa ne nenso so no be ma wo yale chen ne de na bitima kwase ne pe asa peka e chen ne de si wo yare si wo yare wa usuru kwa no de chen na ba kwa kwase ne pe empese mekanya ne se edu mre bia enhwe kasa yem ema no ma bia wo ni lidu ema ni wani mu kan enke kansam because mre no etimi dia danada ne ye o pressure na de ba ema no esododo ema sabe wo mre bia akohyehyɛ ema nku bia wo to ye ama okala ye fe ema wo ntale bia hyehye mo yisha budon ntale o hye bia na ye designer wear ebi kura me nwa ba bia wo no wanya ba ko na mienu bi enye designer na so kura na ne to mfa na enye hwe umu no ena okoto se oba bi kasa che ni kuna wo be kasa wanya na house help okoto se oba bi ni kunu kasa wo be kasa sebe mpraduasa be ma ni nyanipa wo be kom no na be ma no empratwe mu wa hwe ne se adu time a sebe mpraduasa o de ware no empratwe mu no na odo no ho ye musa se die nti ne obi ni obi twe mpra odo ho ne mo ekoya wade a na ye otan e die ntra ye na me pemensaka wa hyame kawawie ti de me pe na meye be ma no me pa chopi enne me kanfo ama me nkasa bebre kakra me ka che obi an se nipa da sani bi oba special ye nwa ma because the entire kwakumani abre ne se emma me ka se kwan bi so emma atwam abrabom no emma atwam enne be ma so oba kokora se de kra na ope young na ware no but oba udu age bia
Nkrofo baba wa kwam so mpa wala wo shoot t-shirt no shoot trash no waka se ntime pa amini enu ti na meka mani abra meka software eyi nuanom ma bi na wo mo de no ma bi akyehye o mo se media mekuta wei enu ti me obema obaba manim no se media se onkuta wei a ana bema wo makwan mu no mabro no so sesei enti me man pressure ade ni mentimi ya bia suku wo ma akoba bema na wo no suku books aye kwa akoto ni ade wo so the pressure sense bema so onkoto phone a ne buo soro emfa mawo na pressure na ade ma bema no obadwane akọ Mr. Wofa wa de yi Open branch mu ye na abedane awale amawa oba abrafom susupeja ho susu ye ho preman ye ka preman nye atade nkwa ne ma ye preman ye ka preman nye omora o hyehyɛ no nkwa ne ma ye preman ye ka preman nye wani ntata no nkwa ne ma ye preman ye one ye wasema obeka che wukunu anu ti ma ye preman no bi janja ka assistant there the wo si kasa che ni kuno the wo si kasa che ni boyfriend wo jia kwa na ya kondo e pa to wo bi sa enwa ma momra fom Ghana for my dream maybe ana mo ho fedodo nyame bom na so be ho oba bi no fefefe okoya 1 week pepepe na asa de na babis busa de ma na wade anane mpratwe bia adan agu asem bia okoka pressure bia okoka na no asem me nya daja me de betra ho da se wo po na so po ukuna na nka ye den so de wo so wapo kwakui wapo na meme so ko nya meme bia na ye de nim dressing it is a wo ba no wapo sa na meka no wanya ntali bia she fataw eti bema no wo so po ni bia na ye den se wo ja na si ho asa akọ Ghana for ma ne binom wo hwe na dru ba bia no koso ha na wagya wasi wo no sa kwa another level people am chow ene mema na yeso ani atebi mo me afom na mo ba fom a ni sese na tebia no obi abenya nso de empepere ho ema wo no sikani bi awade na oba na wote ho no ukwa akobusa na wotifie fefefem na nso wo su obi nso tifia enkoyie enso anigye wom enti me pa wo chopi se wo bere na ntwa chacha na kwaku de bia kutuku esi wachi kum fawe ko bia efisa wa kanetina baby na cha baby kwaku me da ase baby Erade Nyankopon nhyira wo bawe na ntwa chacha nya hawo de kwaku se fawe eye ko bi ananse sawa na enya asomdie etena wo baby na futusem enono onzo wo fie ubetimi de bia to ye de ne so se ye nyina ye wi a na futusem no akotote de amaye ene ye fia da ye ho aduru ndi aduru no etufa wo da mu a mpacho na waje atuni akon akoye no mediki aka to ze trans alupri na etu no wa nyina ya ye de bebo ene mafutusem tiawa a mede jane a wo tie ye ene se adwuma na ummu no adwuma na nkofo sere wo no adwuma na eni veru no kura wo no so mu yi na do be pie ba bi kese nkofo be bira ko school awie secondary school ne ka ase won godi mate nso so ye adwuma nkofo be bira wie school na fridge wo ne yeso mo ntuntonsu wasi enzo tonso ye adwuma obi adam fusia fita odi o hu be fisa onya ge kama bia akra ne ntra odi de bia la mo she dade fisa masa ena me be ka won sembi adwuma ketua bi na nipa nyina mu nka ho na ade ho be kwa akɔhye na waye ne ye brother fita adwuma no a wo ye no nkofo bu abemzo de da ho ye fie kanfo che wasua ne be 8 years a umpon ho da na ye di bu abem because wadamfo bi call ni die mu no o call ni school 5 years wa wie ya post no o feska entuani abere no mpa achew kurom ha dokota panyini bi ni sika nduru mazini no tonda de no kurom ha efie efe nyina sa anya omo matukun akwa aburuchira mazinfo no na asie sa dade ni finfo no sorry for this word me wofa ase for ne tiase omo na asie okosa fitani wo mazin ho no one na mo abo otubi to ba bia no atamato box bi mu no one na mo wo ya bi to ba bia o de ato box bi mu e wo ho anaka bia ba na ho ahia
no akoton 50 cedis odene sa nia wo so ye fitani na wu mu no ene odene sa ode machine si wo car so ba ko sika wo gye no me say adwuma na kura wo no awu mu no kura mu ye ka do start ye na no so ye gas and oven no obi frɛ no bu na bam se na report ni bidie da be na we wo mbehun da be we dia wo dia yesu ye bidie ase no mu soja be da ne atowe siku be da nya sika abamubu obetenne etimi de ne kokyira yewura opimso otumfo se tu abra lecture bi nya kwan enko yewura nim kokyira no abra sabita fracho ohimpo bi president bi akonya kese a wo bɔ mpaye fo musician bi akonya kese a wo pɛ so obedu yewura nim no wakyia no nanso omuntimi nkɔe adwuma no na nipa bu nanim tia no tru adwuma no otima kokyia yewura opimso otumfo se tu ebacho babin na usua ye no ubie babin shop no usia tiye no ankofo nyina ka de we adwuma enetire sai 10 cedi ni 20 cedi ebe de no mpacho e mawure mfi se omubu ni se ni sikasa omubu ni se nya adwuma nanso sa akode ebe yiniti ti se o brandi hu yi a ubetuma ye sa akode baba okwa America ube yiniti ndodo obekọ mpacho ye Europe nzo otumfo setu wo yiniti odwere ho edimbajo se wototo niema yie babin shop na nipa si ni sika sendu omumu no mpacho obire bi beba obedane ye wura baba abrantie bi si so no so no obesua camera said yesi use di twitwa pictures ni ade eno msi we ya adwuma ubeda nya sika we upa adwuma ya wosi we ewi ase no manhia cameraman ene wono di ye wura beba mfonyini so a ye wura betu kwan ne nkotwa mra obi ni na chimfa ne ntukwan a saa cameraman na no man ntem wa free se wansua adwuma pa no ene se wo obi sisi waje wo proto a wona be kwakọ ka kire ye wura se papa me nua bi o ye je de proto mpacha o me si adwuma keto na ekura wa wu mu no so mu yie na do be kwa titire nim na brand ho bu ho spec oniama saa adwuma tra no minim sister bi o start abrabo no wa wie university sister ni wie ye mpostu ne da ena ne sofo ka kire ne se won kotonzu me pa acho na ye na niwusu otonzu no ye mpostu no wonya adwuma nyo na okọ cancer akọje sa ankom akwanjire yi odi na damfo ababa bi onso ho ofedi nachi ento mo ba ye no won tonzu ne da ena na damfo ne busa anse ada na difo ya sebe o ka se be ye wunye no sin nzu ton ya adwuma ba ya kama we university me nya dan asme metonzu na Adam se Debbie, nyame nipa na kasa yin to onu be portray that character no obe fansuo na to no a de kude wo mu ndia difo ne kasa na Adam fo ne nye e wa no kope frampan ibi no toye e no kope nsuo sa chess me no pe e no mo afreja omo no mu nsuo fi ode hyemu mu anu yibi no ode nsuo drink akra to so akode 1 ya nto kure nduru 12 cedis samna na ye 10 pesos no wakode 2 wenya 12 cedis eno okachanza me kode tozo 3 me nyeska mejai eda akoso 3 okoye no eno okonya 15 cedis no so kese no munya nhumi ndia dudia menya nkakra na we ne sa na mejade na adwuma na ya afen nkakra ne de toso du ababa ikogina traffic ma V8 bi na paki eye minister bi na tesa V8 nim no ofra baba no ofra no se awura na da na baba ni monyamfo de se ho ofra obosi se wugina wia we so na adwuma we na wo ye nka asem amutonso munye nipa afutu sem tie ni ye afa die ababa nse bo papa ma wie invest me krata da ho matwa kama nanso ye mpostu ye minya adwuma nye onim se papa ni ye minister no se our documents ne way was mpache wo fie was wo tie akire was metia no he ya was tena kanim otu ye tu ni fie no je ge ne documents nyina papa minister ko ba ya ge ne ye ne personal secretary hwe etobere bi adwuma ketua bi na ekura ba bi be introduce wo akoduro no wo badwene ho awo ntiase etobere bi adwuma na wo mu no empanimfo bi ado be kwa akokire wo mo no minimo bi oye fiti adwuma da bia woda fomo ni ho ayefi but the one asante nya police commander ye ne car e one fire service commander ye ne car
Ehona doctor panyin o komfa no kye ne car endi se nipa no wo sua adwuma na mumu adwuma no nkofo ni nyina akọ mu school wie ye no mo ka nti o makwhye ne nsa ama ne odeda fom no fafo a ofre komfa no kye straight me yira ba ho na onko ward be ne edimirika akọhwe ne yire di ama no madam fu bi yare doctor menya ne de so ofre no mra oduru onye ko ye di ni bewuram commander mpato ya chiminua bi o ade o ye dai o so ne car no de atwo police ni number mama makura no munya no onko mra ye nka enso he fitani o bu adwuma ketua na ekura wo no masa boja force na wo ton a wo muo na wo keka gonga kaka edu beduru boutique ho na titirifo nyina beba befa niema obi beba wo sa wo shirt bi ya ne fo beto na wunnim na o ye prime minister obi beba beto mpabo bi wo na wunnim na o ye IGP true and no ama wo len se ye mpaboa police fo hye nyina no change mpaboa we fe no bi nko abra o contract no na asa dane life me seketua bi a wa picture ho seta bi a wo fa na wo self no ani die kwa so fa branding kan wo na bu na abeduru ba bi adwumafo bi ani wiase ai esa ehun sika sa kromo mo titole de so je 1 cedi ni 50% unim sika ekura won share ukoduru anu waninya wanim no edane se boa toilet kan wa obene kafra se wudidi a wo ye dai ubeja wo nan ukoduru kuro bi ma ufie no aye fresh na hyemo ukoduru kuro bi so fresh ufie nsi wo edu be kwa mansan toilet ne so bacho sesesi ai me no kase na na dan kwakufu ado wo ba kampe wo kumase na nya ne fie na wo ha na seta ho no place ho no toilet wo ho ne agiska na e kan no a intimi ntam ne nhekam ntwa kwa mo nya na ngune wo enti wonso adom no beso usubi na no na security man so ye adwuma ensem fatawo nenso ba wo mie ba campaign no se wo duru Sompa ha no security man ne bebie no etu ono kra ni nipo ohun first oni nipo ochia ne nsem first onna man ne kwan ansa na otimi aba bewura misi bu adwuma ekura wo na no me amecha da efuro suru hei security man allow no man kwan ansa na otimi aba no matter ne security se kura no se ye de na man ko ntimi nguram enti osiki no on pictures ahodo a wotwa on gofo ahodo ne ne omunya nkanta bu adwuma ne somuye na du bedura chiri awrade nhira onka ho na onya okese enenso number no 0554931931 0548931931 0551931931 ofra na wonso ode atwim hello yes sir Abrantia Divo Isaiah Tafu abodumu fa Mero bada Obade idumu ya na kaka na kanise ke kutu sema dia bro kama papa na kutu sema se yetio oh wayira hello Wofa Lumba. Yeah. Wofa Lumba Kay. For radio Wofa Pizarro ni me do Kinkesu. Kinkesu fo nyina ho ye. Wofa Kinkesu fo nyina so mu chiao. Aya o se wo fa je wo mo so. Wofa adaro mo radio me fa konye so. Wofa ujuma die mpanyo fo ti papa. Na sable ameno kasei. Ofeso atia me hene. Na napoku. Samre wajine jwa ujuma die je se wo tie ne den awo Kinkesu. Ya chia. Na Wofa wasemo akametia na nama ododo. Na Wofa wasemo o kanin nei. Ana aye me de ya me kebia toso. Na Wofa wosi ipabia so mo ni ji adwuma ho ye ho. Wofa no kwasem. Chance ipabia adwuma ho dwumadia wo dima on sako ano no. Se wo fa adwuma no biela se de predia sa kwanso a. Adwuma no so ba fa biela. Chance ye obi wo ya adwuma wo ye no bia na kapre sempoa. De to ho. Nanso na ni ti adwuma no ho nti no. Adwuma no timi man hira wa adwuma no bia so ne nsaka bia no. Ne nsaka mika. Na kanso a yo peso wodi ye bia nso no ebeyi na emom no so ba odi se obeya adwuma bi na emom benya sika obeto yibiati na se adwuma no hunyi wakoma mu fa nya adwuma na Wofa ediri ba bia ye mu bi adwuma ye de aka edi ho
Oko Facebook wa Pizarro Classic Baba. San se meni jejuma me ya. E jabiri bia no. De kwa tu siri jamenya de. Nyankopo ma mensa manem paramita. Njo fa ya frete. Obi bia en na juma wo ye na odo juma wo ya. Nyankopo be tira. Wofa Lumba Pizarro Kikes Macau. Ministerial Pizarro. Hello. Hello, Papa. Yes, sir. Baba Joey, good evening. Good evening. Baba, I don't know what Collins the Bushan. Collins, Bibi Aboko there. Namiadungo commission with me 2 and kind of when I say now would decay to my hala on I Collins me whom Ministerial. About Mezona Goodies and Gagana, it is the patch also has great Yakonia the ye panel. It be a good and Sunday, they come a cartoon and I see the beginner. Okay. This is what to Yenia, she shouldn't be a personality and Sana. Respect, I would deserve your man. Okay. Yeah, I'm sorry, in a show free, I have Konya degree. You are winning the activity as a CBS and for Catholic. Tiana on Amano, Crown, I do be through that. You will say 100 inborn to Supreme Bank, and near Cadia Parcher. You don't have to know someone before you give respect to. God bless you for your advice. Nyame onshira pa. Hello. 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 Yes, sir. Good evening. Good evening, sir. I can get them chat me be quiet. Be quiet for who you there. I'm Yadumo. Charles Chidawa go food to them. So I can't say. Nam Yaduma security company decision. Okay. Hello. It's you, Charles. And it's just a manager at okay. Now will you bring in? And not the damn year I won't go. So, so, Nyamisha pa nyami onyo kese. Hello. Hello. Over. Yay. Radio one of Wofa and Nawani. Nana one. Marco Pe. Once another Marco cool. And then the answer is San Namuku. Miami said I would just say I'm a neighbor in Marco cool. Okay, young boy. And question me this as some party for some partial phone and say, what ye? And the lie word in it, what ye? Okay. I dear Chana Ukoyeno, but what ye? Asama ya kan hye wano wonso kokan to bi so mana djuma bono no enti asam no wadwen hu ye abranti a wo twini di wa abrabo ma wunim se wonno no na emom ni sika na wo gigye di no sister ade a wo ye enti wadwen hu ye abaya bi esi ameno kasai wa ka kira da ma wona na tisa wonyim wa bra wonyim o please kana ko di sister ade a wo ye enti wadwen hu ye Ofa, Asem Mpe Nipa. And be a wood to be Nipa would be ye. Correct. And then I'll get a chinacan and send a word to Sana Mono. Of an Hawaii, Macau. Yamisha. What do you know? Hello. Hello, Bajojina Su. Hello. Hello, good evening. Yes, my boss, sir. Abdul Wahab. The Kazafi in the also. Abdul. Okay. Hello, good evening. Meteo nkapa to aso. Abdul Wahab the Kazafi in the also. The Bonata and Kafu Yaku. Mabe and Mama Basso and you do this time of the food by the team. Okay. The team about the Mamma, if you say, I didn't hear only piano. So, also, the any column. Because they cry on not to you take us to cram for our water.
nti agibe bia obi respect obu wadam bia bia ko no so ni ka agima na ko beye so anam se wa nya sa agima na ye ntini obu wadam na wo so da ma wo no nya ya dey ayepe okay le dia le etosu ni se no so e ka ho because who say ma e me ba ya na obo ba no obu hu fufuro ne se wo itika ye dia so adino wo ze ne da dai na obenya kakra no beti na akemi enti ka adino wi nkwade jai ne ko pe jima fufuro ye ne step you e bien kwa wo fi ne mpono ajima na mpono o ne papa nya sa ajima na mpo akobeye but o ne papa ya dai uri na o papa ni bi no because the man no ko pa no uni da chasem nti yesre se ajima bi o do sa be so mi me ku ye ni ba ani ku ya kuya na me ya na ebia ma ko nya da ya di so wa wale nyame nchira ebre ni ndi ma obi so mra bi hello yes sir bajo ka se free Elmina okay Elmina fo nyina ho ye de Ochobia ho ani die kwa so afutu se atuma kuma ya ho yeah on the ticket but the form is so now the first form is many regular but then the manana almost I am out of the and then show how what some amen radio insha hello Opiyo papa enne nechila we the bone ye wa kan papa wa ya ma ono meja manenka ni nya ona me pacho that's Matia nyami insha pa hello Wofa Lumba ofana bibia boko de kama pa na omlata wa na nayere na mia me papa ofolisi obema obia ho ye pa edo wade na se we your Wofa se SK Bolas nyame ene hene e wade nyina mamedi wadu obo ase coffee room sektek mo pe na bigina me ka sei coffee room na ho ano pe enwume de edamase bi ma butu tamade ba ne se memo obi asema wo ka emu obam ifanse wiase uti obi mat uti obi asema ka che o jan wadwa wuti ubejeti uja ukwa wale no ubeja ware uja wira wale no ubeja wale ifanse onfa asempapa emrew izo uja na wuti na uja ho a ode kwanta ada na kwanta na ntia ya mani na ho kasi tie obi anu a ahwa etwa bi ayedie no na aboyen entene fututa me ba se mentie obi sema woka emani mu obam koso kokko nim nyame bebo amade wo nyina chima ye nhira wo ye SK Bolas nyame ne hene ne nyame nyadwuma nyame enka ho Bolas na onye okese hello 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 yes sir hello good evening where there Awurade ayade dodo na won so Ganado edo ba de as Mbo ambaza anda kutusa mjamba bo ambaza na nchi yangu za amen ikataka sana okay Awurade nshira won so tuni say if you say o ya de bia fa woni program sto nipa bia woni da so ya de bia na ba bo enku yima so what the hotel ya de so a de yi be dia bo na bi uyi okure emfa woni nkato so bi twato so abram oh hello hello Count is low. 0 Donna CD in your account. hello good evening sir bajo wana we ya meisha mpa ni mo pa mo di amen ya mpesa me takakra amese sir
dwumadi a modie no nyankopɔn hyɛ mo paa ɔma mo nkwane ahoɔden a ne tam biara mbɛtumi de aba abɛyɛ program no ama yɛn nso yɛhyia biribi firim okay nyankopɔn hyia mo paa onhyira mo nso sɛ daa yɛbie tu ma na mo fɛ last two callers. Hello. Yes sir. So good evening. Good evening sir. Awurade ayɛ adeɛ na wo nso Oba de adom nso no ho yɛ dana se. Nipa mo cho me nyamo personal number no. Okay. Because of my problem binti and say any be week. And I say last week and the moye program bi ma sister bi ba say or yare form yare bi we chat. Okay. Me baba so was that problem ni binti. Nipa na o free kind of thing. We now say obetimi ahe abawa no problem ni ho anamontu bra Sompa TV oba so pa Asem Mpe Nipa fo no obehu ye producer nkwanta bisa sa no nti ke nya mo personal number na ye be fro ye twa wo number nti o mbe fro producer ye twa wo number ni producer be fro why matter ya menka. Hello. Lumba, good evening. Good evening. Ministerial brother me ho ye de mo so mo ho ye. Ye tia papa. If I manage my foot one say enhwe obi ataade e se no ento pressure ma wo. Asa. Say we jina se bi wo so. Network no. Last caller. Hello. Yes, madam. Good evening. Hello. Yes, madam. Good evening. Me pa chama kasa free bogoso. Bogoso boko die. Bogoso boko. Yansu ye wo Kumasi. Ya shemu program na pa. Na futu sam no. E ko mama ni mema. Okay. Ati se oba botba adwuma bia wo baye bia na wani nso. Sa Anoti adwuma bia na wo benya no ma wani nso. Se wani nso na da wo koso ya Nyankopon bia wo siem. Sa na ba ma nso wo ho adwuma wo benya bia aye kaplem pa ma wani nso. Sa wo ma wani nso na sa wo ma wani ko ho a Nyankopon ba tra wo siem. Into my futu sam na ko ma ne ma nyina. Nyamisha ya no acha bogo sufu nyina ama ye. Hello. Yes sir. Yeah, what way? Yeah, cool. Okay, so Mr. Donko, Agoya Mwasi. Mr. Donko bibia boko de. Ya na don na mo so e. Awurade ayade dodo mpache wo futu sem. Ya mi afi, so anyimre entie mu Nyankopon mo. So mamu ni mdie kese amon enter a program we. Na asomo we nyina na ikidie. Bia obe bia ma o tie ensho ma sedra me ye na ebe yi. Edro bia de wo sene bia. Ti edamase. Ono atran kunya nyina baba. Bye nyami onhyira mo pa se da bia da ye bia homa atuma we gyae se ye de pon a ombe fra me yapon e yo dosoro nko Asompa Asem Mpe Nipa mukura maye na mo wo maye no Awurade onhyira mo na onye mo kase sa akwan no so ye ko computer so de ba ba ne asem chinchinchi de fie ha enura da obi aye welcome pe ya fedi me san so de asem bi tropono so enura nso so atese no so ano wodene sikani bi yira obi kodi kwankwansa ache na abu abo nipa kro no ene enkomo wo fie ha fa fidi ni to ne enko computer so de de mra sisi
Abode ade. Senior man mo tutu no. Oba mi tini kura. So wa tutu. Ayo senior. Me ade a dank eba product I am me ti be bia me na no mu no chef. Dank eba product. We dank extra. We wonu ma wa ho tutu ni na ebeja. Senior na me sisi ni nso e me sisi o. And there was no problem there. Senior. What see dank proke. Okay. So wonu dank proke a. Okay. Sisi ya ni na ebeja. Sa. We dey nyame sha. Come on, Joe, back friend dank eba tonic. Woni ma bi o. Minum pa na se na mtumi ndidi. Na mtumi danso. Menye bi no me no. O chale me taibo pa. Sa. Sia. Dan fight okay na so say. Koko ya bi betena me so ma me je me ho enje. Me ja me na mo ja nko na afi ese fifi me to. Ntimi kura amfa me to ntena se. Na so me sia dan fight okay. Aboa me pa yini na fi ma yeti ma dem ho. Sine fifi ti as start to boy. Yeah. Go. Enre oba pemfo oba o ma akwara nufo ni akwara woni mfie dumienu entumi numbi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA ajebedie nkrato yi atu. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10K Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Onyame frada wo so nanso honam wodin fasikasemu wo fam a entimi ma wonku nkodru obotai ne ho ana akwanya so bi mada na Grace Fountain of Life Theological Bible Institute edema wo ya dube dosuko wo Bible adesua ne nchirechire mu free ya news kabia be 3 months 6 months and 12 months intensive courses ebema wanya international certificate in Christian ministry, international diploma in theology and international degree in theology. Ye ya ordained ama wa be pastor, apostle, prophet, evangelist and a teacher. Ye wo madina hachu kasua tema La Paz and Nungwa. Fre Apostle John Elvis Ofosuhine 0244 660785. Okay, ebani say ya no trade ampon de ya ne ope ewa wiye bremu sa na tie na awurade ne ope no ode yen aye ebra no awie duru asem defia sem chenchire ba asem kase defia aya sompa Asem Mpe Nipa sisi sementem wase apo eno ne yesole ne yetenase a ye pen pumasi bire ma asomdue ba ndi eba ne sa ye gi yadwa na ye sa nsem no nko a nurada abrantie bi bedan yen de na were hosem bedan ye bere ni nti ye ntimi ankomu pa enne wasa aginadwa ye ne betwetwe nkomo efu aso fam ye ketue bi na ye nko emfa enko yanim panipa mpacho bibia boko de bibia boko bra e do body ase mpacho flow say wadaro ma me de Eric enso me de the nations uncle of Lumba. Eric, I na ekoso de na etete wo susu se Sompa Asem Mpe Nipa ebetima aboa.
wadaro ma brantie bi na opeso chinchin mensa ebo me apo efa work and pay agreement bi e fa pragia ho okay na ekoba yese wo se wontimi nto aso biom ena me yese sade a wo se ye de to baby da because ye bo paper to so okay na senti ase anya adwuma ena me sisade a me de ba bedam okay say na community say na ne ye papers na say na akosie na mitwi moto ni dada nti no na omoye me customers a me fa omo okay ono ene ne sister baako nipa no ye friend Sedu Osman aboaso na otie ena me fa ono ne sister no etoda me fa mo maazi na me de omko aboaso nti edi 2 months ena ne ma omo maame owo omo na ne ho mfa no etoda me ko fa no ko hospital okay enti dako na omo frame say ne yale mu ayedi nti nka memra me fa no ko hospital but na me wo far away nti omo ye say say ada minja omo abepe card na ko na omo pe card na omo de no ko ji nti ji no na maame no ofri mu nti ofri mu no omo frame say me fa omo nko ji ho na yesisi na aba nti me de omo ko ampeni ampa na me de mija omo ho na mbae nti na ewo se omo ba na omo be fa omo ntare ne ade yesi de ye ne ko wanchi okay nti ewo se omo ko nti anu mu no omo sa frame ba ko omo frame kan se prageru ano age na ade ewo se wontimi nto aso nti me kwa no me ne wo police station a ye sort it out okay nti de ko ba yan se bo paper to so nti e ko ma police phone ko me na wo so o balance me okay ena o de misika e ma me okay nti me ka sa che o na mo sisade o mate o mo kwa yiye na ba na mom no mo ba o mbama o mo ofase bi ato moto no bi ama me na msi yo mate nti o mo kwa yiye ne ba ye no ena o mo frame se o mo ne o mo ofase na akasa nti no o mo bema ofase no ato pragia ni bi ama me nti sa na tie dia me nso menji ofase o mo ana ofo o mo drop o ma me free mu me ba twan okay na so adwuma so o mani me ba twan se wuni adwuma ye dia o mo abema adwuma me ba twan okay nti sa no ena omo ne ofase ne kasa na ofase no etiase na omo anso ede ofase number ma me se me anso me mfre no na me ne no enka ho asem okay because oni me ena me si yo mate ti me ne di ho nkoma ena eto na sum se sa de obeto edi be 1 month ti da ko me wo ana ne wofa na frɛ me ena o ka chem se ne ofase na sani sika na man ti ade chi a ye be kwakoto pragia no ena me si yo mate ti anopapa na ofrɛ me na ode me tina ne moto so na ekɔ alaba na ekoto pragia no ti ekoto ye no na sika o mode balance sikura no na nso yes no nya tie rubber yes ena o monso so ka se sedia ade no asi akoye no na ye November okay na ye November nti no omo ye se nka ye ntwen na nka ye nwura 2024 no mu na omo line sise ena omo se no esa so ye nyi sika enye registration ti if that be the case dia me no me fanya adwuma for sa 1 month no bet ye nya no ano he ya se de be ya police bia ha ye ena afi so ye mbo paper nto so because ye normal says 100 cedis na me see you wakama ti me ye adwuma e ma month no so ye na sika ba ye na ye kokolansi se no December yeah na December rather nti me di adwuma ma sika ba ye na kokolansi se no January Debbie. Sorry. November. Na me di adwuma sika ba ye kokolansi se December which is 2023. Okay. Na e bo paper eto so. The agreement paper no na ono wo se o mbo bi da. Nti no said ye no na me so adisa me ne mienu na akọ na ye kobo na ohun di we siti nti ye koe na ye kobo agreement paper no na omo bo no mu se me no mebre no daily says 150 cedis which is 1.5 old currency okay nti ye calculate a week no mebre no 900 cedis okay na ade no so ye to no 310 but omo de ma me 600 instead of you can say work and pay na ye nti no omo ye no times 2 okay ena me je penny ena ye nti agreement no musamement mi antua no 2 weeks a omutumi je omomoto ani sika na maye no e di 2 weeks na mfa 6 maya ombeji omomoto yes my breach contract no okay nti no ena omusa de shame se so ono nso kasa bia wontimi ntoa so abra memfom no a ono nso 6 maya man no ye be chemienu
no ama me half okay nti no ye bo wie no obi ahwe ni diem na obi omo bisa ye say ye okay me ba twan emuno f pa 3711 me ba twan 2023 me ba twan wow ko anime nti no obi akenkan ne de na omo bisa ye say ye okay ana me say ai ono so say ai na omo si sa de agi say de nsa hya ase nti no yen sensan na ye sensan obi asan ne de ana ofa ne de na me so me fa me de nti ode ne de no SNA no ofa ase na otomoto no so ono so nhwem because say na ye no jono so hwemu beginning na say on tiase ana no ofa na ka chance say on tiase de wan ka say ye agreement paper ho na fa sene so what ase na yeso ye nhoro na ehu de we sitie ti achire no san frɛ say what ase wan say sa na tie nti no say esikura na omo be san abalance me 300 cedis wo achire MCU mate ti yen hyase na hyase ye January 1st no ye hyase and the ye adwuma na wom na omo sister ba kon so agreement letter no me pa twan eno a wom na omo sister ba kon so ebe free mu nti oba be free mu no na omo ye se saade a omo be ye yie no ewo omo fie ho nti one day Matiasi adwuma mu kura me ye adwuma ma fa nipa fi bebia me wono de na call race course oye me customer de bia ya me de no koba ti me ye adwuma sa around 18 mo na na Wofa sene frame de otomoto no o frame say ko pese me ye adwuma bi ma no enam sisa me pia bonti o me de obi kura ba race course me sa de na ba ti se ha adwan ko man nye echina nyame ado no so enye bibia ne anti ba ko na awu na opese nka enipa na beba yie no me nko form wo outside baby bedu o mbefrɛ na nka makɔ form aba na omu wie so na omu kwa na makwakosi o ntinka that day nka ma me nya adwuma na me se wanka me pia wie no so oni problem nti no nipa no me de ono kwa na me nkɔ ye ono ne de ma na se that day me nya adwuma na me se yo waka mate na me de nipa no kɔ na me kɔ nti me kɔ no na omu nkrɔfo ni bi gina mamponten wo se me de omu kɔ aboaso Madina na me pick o na me de omu kɔ nti me kɔ na Wofa no ekache eye Wofa se edu no ekache me se moto na efi yo koto moto ni ma me pa twan moto na efi nti me kwa me horo esanse nipa won adwuma na me de ba ba yenti me kwa me horo na me si yo mate boga munya hi se boga nua nti me kwa ya me horo ye no na se my elite kakra because of me kwa horo ye nti no na me se me horo wie no time se na abo na metimi ba na na okache me se saa time die utumi se nipa ombeba na omaba wie nti saa na che dia menjai nyame aduma ade chia na msiyo mate ti saa da na anya adwuma na metwa so nti ade chia na omo frɛ me a mache pa na me koe na omo ma me 80 series na me de tofu agum se me mfa ntwe omo nko na me mfa bisomra ti the whole day no adwuma me de ye no na say 2 days no nti the next day no mo ye se omo wie nti mitimi hye adwuma ase nti me ye adwuma na ema saa 6 days no so betwa mu 4 days no betwa mu e ma ne 6 days ti 6 days no so ye na wo se me de 900 ko saa na omo hwe na me che se 2 days na ma anya adwuma no mintimi enye 6 because I couldn't work ti saa na che de 600 na me de beba na omo de 300 no asoso na omo ti ase na ye nsa enti me ye adwuma na lady na frame na Wofa ase na frame say adentina me de 600 buy na me say some ma me be ye adwuma wo mo ho no 2 days na lady ni say on ti ase say wato moto ama me na mintimi nya sympathy bi onu ni me da na wato moto na ama me na me ye adwuma ma no me mate no 300 cedis na me say madam anya adwuma wo ya we say ma anya adwuma because mo adwuma na me baba ye enti no me say na me kan na so on ti ase na me say okay fine me madam no so kana me kan ebe ti se de me yi na anu chonde me pa na cho ma fom no onfa nche me no so wate but next time me sua how to do good to people na me see you mate na me de me twa so nti me twa so ye adwuma na good na de ka ba nchinchina sua ye me pa twan wa anya adwuma ko fa wo sika beshim na ono wahunu se o me nim ho ena ne de o kan na me ti ase ye futu ko nti me ye adwuma ena o san frɛ me say like ni sika na wo se me diska no ko Monday ena paper no musu ye trend say impo manya no this week ya enhadwen but the following week me ba should come with double 6 yes enti no na wo se me de man Monday no mentimi anya sika na ma no na o frame say adentina ni sika no ma ka chen so
anko yie ntino me ye adwuma kakra 1 hour bi nam de asoso ama no na also won tiase na me say adan madam boni bi ana na o say o me mama na ni ate because me koye ono ne de no me gini skanti on mame saa leisure time no na me mfa mpe na me mfa mre nti o gini sika ema nipa na otimi no ye na homte na o ye sesa de akufi obema miska asoso na me de ama no tiampa ye kofie no na o ma miska na me di soso na me sene na wa fan drop in de na me ba chan okay enti me sene ma no ana me ka chense me nsukura no ma se ewu me yere ema me ewu na nyame aduma week na ye bebe simi no me ye adwuma from Monday to Friday Saturday me nya adwuma ti Friday anwumre meko na chese nka Monday na maba na mabeto adwuma so no so won ti ase o ma me nko senso meko kura na meko ba me 6 because ono na yie no me be ye no me gini skanti se me de moto ni isi wo na makwa ba enu so obaji miska and I'm say madam say I'm one is how no say I on there mama na ni ate and I'm say okay if some yare nso e no say me yare ya obaji ni sika on fa ho and I'm say e born wo me say if any tangible reason bia no metimi ye e man ye no say there be won ti ase na me say won ti ase there amate na me ka ate no sign frame me back no say I didn't know na me ka sana ma ka ate na me so say we see the make bia won ti ase because my travel lesson intino won ti ase nti se amene ugina phone so kasa se kasa e ma de chekura na obaji usika ti wo say me hang you up na me kokoye adwuma because me says and I dey so atwe no me say 2 weeks me nya obaji wa dey so I have to go and work na me kasa che no no ase nkwase sembe na me ne ka no sa na ti de me ko park moto no na wo sen ne me sika wu mama me sisi a na me say me nya nko park because Wofa no na di moto no ma me nti sa na ti de say Wofa no frɛ me ana ndem ye adwuma ntimi ye adwuma anwumre na Wofa no frɛ me say ade chia ma me nya adwuma na me fa moto no mra ene me particulars ni na mra na yen work na me kakra wo mu no onfa ma me na lady nso ntimi ne me nya adwuma na me si yo mate ti ade chia no na me de moto no koe na Wofa no ofie na me se me de moto na ba na ye work nti ye work na saada no be ma me 120 million no frɛ no Wofa so frɛ anko no ka che me se obi nso frɛ no se omra adwuma me wo maazi emra meye adwuma na odi moto ni che me se no me man 1 cedi no Wofa se no so e man 1 cedi ono na adwuma na oye dididi nti so obi afrɛ na o so je adwuma no to no okɔ nti acha ya nwumre me hu final decision nti sa na te dia oni moto no ode kɔ me ntina no so bi no nkonkosi me na ono ni nya kwankɔ na adwuma nti anwumre obɛfrɛ me na msiyo metina no moto no so bedu fie no na me cell phone a ehye me ho ayera nti na me ba no so me ba be ma bi wo ho a wawie GHS obekɔ SS na owo no ho me yese o ma no wo no ho na dwuma mu ho se de be ya obebobo no kakra nti se obekɔ school na ese wagyae no okɔ ti ono no phone na me giye because ne master no number wo so eye Wofa no na me frem kan se me bedu fie me phone na yela wo na Anton ho no se da bi na me say ayira nti ada me kotwa simi no na manya contact ne ade ade nti ofrem na amba saa na aye no siyo na me gina so na me kotwa simi no wo mekom mo kumase mo na me bae timba na pe yam na me de to so na me frem kan se me kotwa no siyo nti anwumre na ofrem no ka chem se no Wofa ase no ogina airport Wofa plane akɔ abrochi na ne nsɛm wɔ kan nsisi so nti me mra na me mefa moto no ento amadwuma so na me bisa nse me phone na o se ndie mfa no ye me ne na Wofa se ne ntem asem na me su yo mate na me kofa moto na me to aso a nti dako me wo ha ana o ka kire me se me nko park moto no ma ante me da so de moto ni ye adwuma ma mfi no na odidi matama na me ka ti phone no fe no Wofa na o ka kire no Wofa nse o ma me nko park moto no na ono ankasa beba na o de me sika abre me na Wofa na ka kire me se so park moto na faso bia ni su biko ye to se de ye adwuma nti sa na te da ono no be ka che no Wofa se ma park moto no na mom no menya adwuma nti if de meye no se Wofa se ne ba ne so ampa se wo gi ni moto a ye be weki asoso no de asoso no de ama me se onji so a na ya san de account ni sika no akwa ni mu kan ye to maso na me se mate ye nya ni sa nti ye ni sa ana normally ye sha ase no so 76 koma na ono sign wo memi book im na me so ma sign wo ono ni dim na ma body it any day na me de man no any time na mabo nti sometimes me disika koma na no wa adwuma o se ho ya adwuma me wo de ontimi sa agi se me ba fie tetimi kipi e be 2 months kwa na bia me disika no ma no otwere e won de no me so ma twere o me but ye nsan nti ye kosia na ya san sa na edidi demand na bebedu ye nti
time a ebedu sie no na aye 1 month 1 week on sign ba ma twere o medium minim pa so no so atwere o ne diem ena no de ye koye animti lady ne frame say o ka se me nko park no man nko park man kasa no ena me ka ti ko no friend wo fa say ade na o ka se me nko park no man park no so be mama park nti wo fa ne ka chem se me fa nya adwuma no to aso am de adwuma me wo ha na wo fa na frame se me mla adwuma na me ko adwuma me ko ye o say lady ne say no wo fa se ne say sikana me de ba no that week no on fama ono ne wo fa se ne maame na me say no wo fa se na wo si oni ana watu kwan na ye de ade ne ye adwuma silent ye de na o ti se me de moto ne adwuma se me fa sisi no mo maame te ho ne ya kazikasa na me say okay ono ani sika sa na o ka de ya ende maame fama no ena me de ma no nti na me say ni o maame say ni sika ne bi ma lady no because o say me fa nto me phone so say be ya evidence nti me fa nto me phone say me say ne ma no na me trade date ni na ma no bibia say me say ne ma na ma fro no wo fa no so atwere ye ne saa ma no so ewie peye ewo book ni mu nti no etire no gen be didi matam ye say me ntimi say ni sika ne ma no bi o mi ko wo fa no na odi moto no ma me ti saa na tie de a mese ni sika na ma wo fa no straight and wo de ba ma no say wo mfa ma no ndi e wa wasem na wo fa ne ti ase afei me diskan ma wo fa me wo na girl na san from say ada ni sika wa he let me say wo sika wa he say o say asem na me wo fa say edu ka che na me say wo fa say edu asem na o ka che me o so nkwase asem say na ntina ya na me pese me frefre no na me say woni me say me kan nkwase asem so sole ana wo frɛ me ti so fi say wo frɛ na me kan nkwase ma frɛ a kire o de ande wo nyame a frɛ wo fa say edu no no na frɛ me na ti say wo sika na se masanya ma no de ama wo ka sa na bufu no ka te ko no frɛ no fa no ɔne ni twa so anti me wa no fa no bi san asem na esi me say asem yansi no ka che me say sa de a anwumre obɛfrɛ me amma be fie no msio ti anwumre no malodu ɛwɔ ye fense man pontene a me ba ba si no say minsi nipa no na wadu awi ti na me wɔ me customer na mbre bi o ma me sika me de sauce no ho ɛna me gina me twɛn no na ɔbae ti ɔbae ɔne no Wofa ase bi na bae ɛna o say opese no Wofa ase ɔbaa no wabesi na chi a wa mo na man ye nti opese ɔdi moto no ɛkɔ na me fa me particulars no emla na ensem kan bia wo yen kan ye fa yi ntu ye na msiu mate ena ɔdi moto no ɔdi kɔ bi ko ɔno ana de maame na me de man ti me fa particulars no kɔ ya fe de mkodu a lady ne ka chem se me mbu no me ne kasa bai ha on ne to moto ni nti no on no to nti waje na ade nti no bebia me pebia me fa nko na me sa ade nti na bebia me pebia me fa nko no sa sa na oka na me say okay okra no o ma me moto ofese na di moto no ma me ono so nko bebia ha no nti sa ade me bisa no ono so ka chem se no Wofa se ne to moto ni nti se no Wofa se da bia ende da bi ti oni hwed mam ti bebia me pebia me fa nko ana me de na na aja me ni obi a me de nam saa na me ko hu obi a me pese nka oboa me na me to otomoto bi ma me na me de ye adwuma because me de amanfo ka wo se me tie omo afei de me ko nipa no anipa no bisam se maye bi da me sai no se me like he na me ye bi na me cheche mu no se den nipa nje na me so ma anya no hwe na se ni se na bae no o ka che me se Wofa sense me didi na temti no waje no se how se didi ateme ni pepa no mu nti saa na tie de a me fa pepa no ma no na onhwe na me de pepa no ma no no frɛ seedu no ofrɛ na o se me Wofa se Eric di asem bia beda me na me si me bisa o se muti se no se saa na tie no se oye sis no se oye sis all right no se na de ntina moji moto no se me Wofa se se on na toy waje ti bibia obi on fa nko o se amigina Central Police Station na make us o se an de oka na oka me record asem ni o se an de oka na oka no see you mate nti ono no ye se nka obeboa me ma e de call police station ba bi e call na o masan afle asim se asem no kura de brema omundi ti na mani ayem tanta na me kwa me yes sa de metwa so na madam ko ye se omunni asem nipa na odi manim no e ye se panimu bi afre se asem no kura no de brema omunka panini bi afre no sana nipa no e kan na che se mini ba bi akọ ono ne de na adwenya ne se meni ba bi akọ nti ono no kra no eye se obeboa me age se otomoto bi mam de adwuma nti asem no kra no ontimi ndi akire biom papa ne yevra ne se pacho bibi nti kamen fa ne din tuja wadaroma me kan ne Wofa no ne Wofa ne fe no Osman Sedu na ne Wofa se ne so de se ne Wofa se de ajala mua na na ado mane wo mundi no masisi obi no mse me ensa nka ne ba bia me pacho ai amani ni nyina ni me pacho ai ntu ba se Awurade mfa Sompa se me pacho ai
ensuo bi nom ye basisi na ye ne o ma betwetwe nkomo ye be fere na ya di nkyeremu wo ho na bibia akotote dia ma danke ba se menka nkyero se eba bibidura yale ha okoti na ye mistake kese ndia ne die kwan so bibiduro yare no a sebe etete wo no bra be bibiduro papa nom na ne ma nkotote mfama doctor ya meka ne ho asemi waye doctor adwuma emfie aduonu na obi in hospital so ye mfie edunai 14 years ni echese wa kwadale mu no nim ni awoye doctor si wo ma asa wo yam woro so wafu aye okoso onwena wo sense kusi grande no a enema nko yesa usisi achi nkase no kawo wachiri nkase bremo no nema nko yi doctor say ne yare ya wosa no osi fibroid etetew osa etetew batu tumilika bra na kache oda se wonsa etititi onasi atata ya we nyina ye Dr. Danka amane bono no osifa ne number ne frɛ na omo amane ma nkotote mfama 0244 017 556 0244 556 ofro omo a na o agyewo so na enema akotote ede amount imipro services se menka nkyerɛ wo se imipro service menka nkyerɛ wo se mpacho ye businessman wa bie nyuma mpacho wa bie adwuma mpacho ewo ani se daacho be bie adwuma wo vision ni sa in fact ukura sika uguso ye business ho nkrata wasemo mra na munyina mo nka mo mu na business to bi aba mo kwa akodi enanso enema be kotote di amamu pa ndo so de fa number ne frɛ ne fa ho be fra mo ko chana men mo ku nkura hodo so munyina mo kwa akoye meetings akese akohia businessman big men's ebi kura ho no betimanya contract ebi ho wadwuma no betima trew enti fa ho be don na munyina mo ntu sa akwan yi mra to bibia wo bia adwuma opese okoto kese sa aba oko conference kese sa aba na enema dane mano no imipro osan mo ho a why mistake imipro for say men kan chose for mo number no na frɛ na frɛ number no a nhyehyɛ wo ene nkomo a ɛkyɛn ne amedi akyerɛw yi ombedi ede akyerɛw upenkyeremu pa de a from number no 0244 92 4573 0244 92 4573 ofrɛ imipro for a ombejo so na niema akotote dia ma obo heba clinic se men kan kire wo se fa wo yade ye ne bra bedan yare da ho no na o ma won solo omna de obo preke se pada ne ba omna de odin bites ne so omna de ba adwama so o se men kan kire se tutumidike ne bra fa wo yade ye bedan na won hwe o ma niema nkotote mfama wa wo na ase tatai u begibi e bebo atena kam kitu bia na na ase adufu ombebo ana niema akotote di amawusa anti tumidika bere o makache na omomo amaniema ngoso emfama wo number ne gu fidie ni so no mo amuti radio 0550 191514 0550191514 o from Ombejos na niema akotote di amaw COP fertilizer for semen kancho se COP omdo fertilizer na badwa so ebo adwuma o se wo mfudie watoso de no mepacho fa bigusu na niema enkotote emfama o mepacho se adwatonde no mepacho gusuye na wote akwadwa manso aya akono timbakoje ne ntosi na wadua nyadoa no beto fertilizer ndo mo COP 15 fa gugu so mo COP 10 eno so fa gugu aburo ne bayire no no so na niema nkotote mfama wasi tobi nzu ogugu ejai gupe na afi wo ko wanimu ano no o number no de wa video so 0555 909437 0555 909437 ombejo so togwe ahaban keke azegbere bozo nkaru kagoka togwe se men kanchira wo se wutie no anumre ya bra adjusu bomfa eye echen kurum kwano jusu echen kurum kwano bomfa togwe se ade bia eha oye spiritual yade bia da wo so ye honhumu yade nipa na ato aye wo no tumika bre na benini dihie omo anu yi yade ni mfiri wo so afesi se mentem ho atete se abrante de e kana amaka eye togwe ho
togo be kan wata dan ho ama wa di mirika be ye ne yesese wo ye ndi togo se bra abato be druzu opese odi nkonim ana okora ope bambo se be ya be ko obi ntimi ngoye obone a ye togo aban keke azibiribu so ngaru kagoka togo number ne 0244484747 0244484747 0244484747 Lawson beverages menka njira wo se e ba bibiduro pa eyonoa no na sade Lawson delay mine so ba yo ndi pe bi bobo na ne man koto te mfama wo me pa cho wonum delay mine bi no na wonum eye Lawson heba na ne ma e koto te de ma ne number is 0242133577 0242133577 burukutu ye bemensu de no ane burukutu papa bi bobobi ne difufu no wonu mu ntoso na ne ma nkoto te mfama ne fie weki pinase na sa chese ne bi hye obotom obobo na wudi asa na ne ma koto te de ma sa so na bia eno ane krob de ne nuane bio sansa we no tim vividi sa no maka cho se nsamba ko a archbishop kura yi ase wo kwa obinya bi wase ye krob yi bi eno wedding bi ye wase ama bia na se wedding engaye enti kope krob ni bi na bobo na ne ma enkoto te mfama onim no ma nko ho ye nhyew uni 18 years a mpacho me nko ho bobobi na ne ma enko nanim emfa emma producer what me atwetwe nkomo no na atwetwe nkomo si se anafe na obefre no na momfa no nhyemu na niema enkoto te mfama yesa o se etime frɛ no na yebusa ne ndia ono obi adi edwasa na afi de eduru mpempenso o se nipa yi wosere otide na afi niema ye basasa bajosi ni din ne de say Osman Sedu Ofa Osman Sedu yeguso ye hwese yen sabe kanona enema akotote ede amaye nyinada Sorry, the person you called cannot answer at the moment. Please try again later. Sorry, the person you called cannot answer. Safir of a Sedu beam, udi freni beam, adwuma de o ma ho da wo sa ne nkomo no aye de nkomo na aye fe na aye de of a Sedu unim no kode no ade na aye sa etomire bia eni meye panyini kra no from say simpa panyini sa o wona wadi ade na nim ba se kire wo fa ase no aka atrense masa o so wo je wade amate chiske no fa nche fama no enye nice panyimba na one ne ye adwuma no na wa ma oske bia anso da bi esen so ame na meye oye no so me ana mesisa nti ono de for the past 9 months no ne de ane so wo gi ni sika na manzi nda wo ye adwuma bia so de ma me ba chan manya adwuma kura no metua man tumuda wow Uza nzanga no anemu ayede ye Asem Mpe Nipa ya na kwa brane ne pene ho asem kwa brane na ya no pene ho asem achese ya no akofa nsem bebre e de aba yegusu pusu malam Sedu ne number epesi enya ne eti na adwentire nti asebe obi de hye aye adwuma ma Wofa ase bredru moje made maye nkrata people don't lie na maye nkrata wi na afede ase watwi wani sa no Hello. We pacho penyi Sedu nie. Pacho ane. Penyi mpa me pacho me mawajo. Eja. Pacho me ni nsan ye frɛ me Wofa Lumba. Me di medwuma wo Sompa Asem Mpe Nipa. Sompa. Pacho an Sompa TV Asem Mpe Nipa. Okay. Le yamia nta Asem Mpe Nipa. Pa ne nipa epe ne ho asem. Openyi anwumre me pisu ahoma aboni nim. Abrantie bia ye frɛ no Eric eno de na asem abedan ye se emire bi atwamu na ofam dropping na dropping ni mu ye beje ne machine free ne nsem ena wo share ne bo se mu be pebi di amano because oya akora pa anokwasem odo amunyama no munsu mu di so ema Wofa asibia kakra wo ne nsem epebi di mano no wase ne wo bo adwuma ne wo ma na misunderstanding aba ono Wofa ase no entem
ebasa oka bi ma no opese niema bekoso akonanim na akoso ama akoduru mpempenso se ase Wofa asie ne hunu so mu ade nti ontimi ne nya adwuma biem na according to ono so krata da yanim kire se enhehye ye ko so se adwuma o ye ntua ne ka onko so nya adwuma no teka omfa se bibi sa asi kwam se de asie ya mu chem nam de ne chefa ama nam age mu machine ndi e ba sa no ba fie onso gisi wo se de ete e de to Wofa asie anim afi nkomo ne ko so a mo si machine no mage omu Wofa ase no which of course mo wo sa akwanya no na emom pipa ni mu asem se kakra wo se mo de man ne de mo se mo mfa man na ba bi opebi a omfa nko sabe yaso ye ncha yaso enhye sufa so dina wo se yetie wo nso de na afi ye pe ne puma sibire na asumdie ba opanyi yo o frame ya dase ya wo kano ne kano no bet asem no ba ye no ono ade ko dan Mamponti police station okay nti asem no Mamponti police station anu na ke twa e wo twa mu aye ti mu aye be fra chiraba ani se on so de nam hoyi e mo ka be fra mu mo market police station ani so man te ho asem nti ni po di di ani mu so al preventers e woni me dia okay ono di ni ani mu e ba e ti da no Mamponti yani ni na shia e kasa okay Ndinkata minim ko ko di hun ko matre na ana wani hun ko mantre na minim okay ya de minim asembia ka fa hu biem papa Mamponti police station papa mpacho we de mani nsan e wa posifo na sabe mpanyini se ba bia ne ha etomire bia asem timiko police station na ofa bi te se wako osem ya na Wofa asefo anyama yi me beka so timi kama asumdie ba yeko police station ho kotwam ndia ne die kwa so fa cha ye se wo ho na abedi ha so asumdie ne ye nyina ye wewe me pa cha o enhihye ye nim no se munyina mo ya adwene se na ete sa se o disrespect na mo je mo ade akakra wa ye mo beche ana na ente sa wo me patro na enim se daachi bia wo ya so odi bi mpo na mo je mo ade a ono ne bra wo bra ye no mo be cheska nde chefa bi ama no anu ho na mo no so di ko police minim se minim am so say ndi ni ko yo entina police station ye de wo ana o de ko ana we bo yeah nti minim ya ko akotana se amo ogu ni kru no e mo aye se be sa fair back baba ni aye nyina ye nim se tomire bia ya post stations ahodo no sebe akase ni timi memene nketo ano yesi asem a enokre ye pebe bia da na ye de ato na asumdua ba eyem se meti wudi o se police station no kuri ba na ahoya dai police station hono no kuri ni bana menka asa no kuri ni police station ho ba na yatia ne se ye nyina ya ye nipa no sabe ya police for ye krom nyomu ye nipa se enkrata mu ye enkrata mu ye se mu nyina mu nim se krata na ewo mu sa ena no kuri ye aduma nke ye de kodu police station nti se no kuri ntima anya aduma wo mu ntema saa na ye papa no ma police for so betime ntro betime akoso ho enti sabe police station di asem wura wa na nkyere se nukure bi e kokoso se de mo pe no ya ti kroma ye nim etumi ko police station brabu timi koso epie abranya ne kan no asem timi ko police station ono ne di kan koma bribe because of say me was friend me sister me di na ti say ono wa ko police station police for ni so on first camera no me o meka o mo meka te mo no se ono ka se o mo kana anyi ya ono nim di obe papa mbajo se otimi kan se bia na se di adanse ya se ne ya kan ya nokore se bi obi na obi wa asem na aba police station se sika no request om de yede asem na mo hwe nka na nokore ne mfa nto ba bia da ne yankonko yanim di se ko ba se ni bakro ne ye hia ni a na so otimi ni asem mi anga sa mi moto na to moto no ho e ba jo wan to moto ni ma wan na abrante ni ko to moto no o sei wan na ne abrante ko to moto no mina menene ko to e be tenye music na mde to e nti no na onim na number obeti me ba jo wan na ne ye pipa no
asema wo kano mi jina na ma nipa no onyo ha ye frɛ wo frɛ no na frɛ nipa no ofon so no enti daddy e wo hwɛ onza mitie o kasa na o kasa da fom ubu ho na wo pɛ no korɛ but mom ya nyira de bi nipa ni ha wo na wutimi gina mu edi se nipa na tima giwadi am wagina mu amana duru sei dia ene ada na wa nyina mu wo mum ye no so ntem anka nje wo fa asene se wo je wo eno na wo kan bisa oni ko na wo betena wo se enkomo ben na me ni di fa ta ansem no ho mi se mi brother asisi ninka se bio o mi sisi mo fa na na se mo fa se so bi so bet na no kasa oni abotre enne ma ni ma e ka etri because of say I will prepare na o di ni di ani no ta enkomo ben ana oni ni di ye ni di go police station ana enkomo ben e ka tere no over last week one day no moto and akranko moto na tutu dai over o pese o sky o pen o pese sa de ma over ni ka se mo ni wo mpelifo e wo ha e chancel wo fa ma basi am ya tena se aka asem wi na go tre ni fa o sika ma wa eno so wonam na ade ni na sa adai over na mbajo me bajo esi ye edi sei mbajo sei asem we nyina si ye edi sei muji mu moto si ho na edi sei usi edi sei no no sei edi sei Obenimpa mediwani dia ma wanimre yo aso beso nyam kaseti ya o nyam kaseti ya tie se me bacho se undie me pesa me gini die ni dia nka me mfra ofun so ndi so ka chem so no se edi se na se yanyini die ni dia eni ba so odi me to anza na ani mi an di san komo no producers ni kan fra omo no akasa ene ono omo kasa ni producers kasa enura omo no ankasa endo ni me endo on frame nani business na me kasa me pa cho de eno de wudi bem me pa cho wudi bem enti fache but waba nipa na kire ne diem etom de bi na asem si anche se odifo waba wa kire ne diem ni diem o pe ni dia eni ka ka tu ba eni di san komo no me pa cho we de se wonya boni bi ya o menya boni me pa cho ti ade ba ko ewom wa betena fidie su o otena so obo wudi enti so awetena na obo wudi o aha enti tie so obo wudi no ni oka ye bia ye ntoro wa ka gu hu fi ene ye de akonya ne momu ma se brasu bi be kira de ni mu ne ehunu se de tie o so nko ni fi gu a enka wo bi so benya o ma me ntena emye ni san komo no o ya dai mi se so pese obegu hu fi dia nka o fa me metena mani nka ni me mfa wan ya I didn't think I got no police station on our car. If any people police station and come back on saying it. Papa, me badjo ni die kwa so krom anya police station kwa na edi asemu. Krom a undie. Undie. Krom a enye police station kwa na edi asemu. Obi tibinya case. Undie, ohene kura timi ton prot na ya asem na aboro so ni atam ni ye de akọ police station yetimi ka asem o police station mfa ni atam ko nananom ho odi ase chief imam ni amese onkofo timi ka asem maka ni ye de ko nanim mbajo wa bie court etomre bi na ade ba ye nyina ye nto ye bu na asumdie ni ye nhwehwe enti imagine say why obi adwuma uye wie wa season ni ya ma wa mfa ma odi ewom onsa mfa ma na say nipa na say kan ya wo ne me kan anwumre yi e kira mpacho wo a wo be kan say ana wo ba no no a wo be gina na chi akoka say etomre bi ayenim nokura ne yen approach nokura ne nkonko yanim mitie udi abaye muslim mokura de nka nokura ne sa ne ma say de mo pe ngaba wa cho wo fa na tena say akura ne muade obuade adwuma ne ne koye ne de ewom fama no na me ne nkae ana obi what to say moto ni kwa me dia man so onfanya adwuma bi that my friend so but up to then nsankan sika no ane ye fra wune anka papa wa ye no na brabom ka wonkomom no anka me yehu say papa wo ka se ye musa asama ne nka ya ne sa de nyina oba no de wanka o etinki ye fra wi ma yehu ni nyina de be hu de mfa mpe mu hu no adaruma se onfan this kind of money to moto na number no one ho on man nanka mo ne nkasa because on honest can be free aba enyam honest can be free aba baba me bajo ani die kwan so se obi tu kwan fidi wabusuam
na me catch you say minim connection mine na di sika brem na me de koma connection mine no odi sika na be connection mine wa na be ba me ho o se me connection mine wa na me ba ho ai yeah man so me no kan it because of say answer na moto no try me say ka sika ato no ni pa na di hun kita hun before because kan so no so na me nkebisi na mbaja na mwa so no hu nipa ne ko di nguta ho mo no eya wo na oye sa papa we nyina say ni bonyam nyina wo na wa hye no no mama hu temi nipa boni ni eno na me ne wudi ngomo se so amo hu so ye nipa boni ni kura gina fanisi kama solve because they say nipa no e ba na me ni ni ati nipa na ni mo ka tem so ni nipa no because so so na ono so na this can man na say wuni mi no kwa be so na me fa so ni scam free ni on farmer me ba jo pipa no nim se wo na ugina yenye sister na gina enti mra mu no aha me do what you be say can me ho na e ba na ho na no send this can man me boss enya ne asika ko ne ho ne ne anko ne ho eye wa wo fase me pa cho wudi intra so tama da support na mo de ba ko am van ko na mo free be ba why mate me da ase nyame nhira no ano kasa na onko so nka ahonya okase e papa se ni owo ba kwase amere se ni otete no e ya bebuo kasa me try se numero bi ba kire me se abewe ase me nti ase Ewradi nhira ni otie na onye obi akase Ghana fo mu nyina amanimu a na den na kuro ye yetim kuro nipa mpa asum de ese ya me ko ho na nyame ana ma anko ho me papa be ana otabu nunu camera yira wo Sompa TV onya adwuma wa ha wo se me ba ho be fa ade ene obi so nya adwuma wa ha wa nsi ha kora wan ye de suspect be bo no me ko ho nyame a ena ma anko ho kora wan na ho odene se papa na wo ye no se boni na wo ye no wakoye awie wodi onim se papa omu ade o wanye den aba awie fama no sika ne wonu ni nguta ho a onti mega sentia na me kura me fro se de o heda ne mi yi anu yi nya chire no hu se mu odene kakra no wo se ye ni yi a ne a wo ye no yi masa ya muzisu mamoni nya di no na sebe tafrache uye mosra nya mu nyina na sebe mu ho odene saa o enya ntokwa famu meka honhum asem na akire wo nya kremoni bia na sebe tafrache kire se odi wakoye kremoni ndi wa binche wiase ni panyina o tuni ni pe diria na wadiri nokore kwanso na woko da bia meka kire wo me se obi so e mara wakọ baabi akọje ni obaji bia ne ho odene na mpacho nipa na akọje ade wo ne banzo ndi se wona mabrabo na nim ukotu nipa na wankoto ne ba na ne be hia wa akwantum na afiri se wakọben wo ho enti sebe utimi obi ana akọka nipa yi ba ne wo so sesina wo ne papa ho ya mum ye hunu ba bia no kure da mfantu na wiase nkonko nanim je aduma udi mu bi so mama scan bi so mama obi enne ya fra o se gisi ho because of na woto ntinye ono na be gisi ho eye wo na wo gisi ho ene ya safa man nya adwuma na ne ane de ane magim free ni nsem nsi we kokozeji ova baby estala ba obi ameche no abranti asema wokan ova nyame ne kwene enumre mi bofu ba sanse edi kan mame nko ya police fo no ho kuruwe da bia meka se obi ka se kuruwe ye obambo a ova oboa sanse di enti mame kan me kan no sei se obi nya case na odina asem se bia wonu obi anya problem enti wo come for police station ho kwa report to police station ede be ne ya ne ya police fo no kwan be so ne ya no mfa so a omusi yo mu case emra eyemra pragia no mkoto ye na eye pipa na moboto so enhyehye na mo hyehye no asam no ebra brante ne kra ne eye saa nipa ye ne kasa ye ofa kasa ye amaka no enti krata ne yamfa mama mpontia police fo no nchen na ede ye ekoso o ma we mu a dabia na koye se sebi ye police na omudi yeso no dabia no ye de ahiafo no anase ye ni bie no dabia ye de ani kamafo
asɛm a ɔfa itina no a ɔkeka ka wi we eyensɛmu no eduabo ɔfa entwamu da media nka branche ne betie mi a enka fiti na kɔ no ɔpa police station kora mo nkɔ biem ɔmna mia ma kyane baabi tie abranche nyesa me kyerɛ bɔne ɛwɔ TV so ɔpa ntɔkɔ so yakreti ba akopɛ ɔfa no wɔfa ase ne ba no a ɔka ho no so mo wayɛ adwuma na so mo ntua ne ka ɛyɛ kwase abuo we wodi gyina ɔmo a we ni na ɔdwo kra ɔmbɛtɔ no mo wɔte ɔdo because ade a abranche kan ɛyɛ kwase abuo ɛna ɔmo bu abranche etu free sɛ ɛyɛ wo fa yi sɛ ka wo fa asini ɛna ɔkɔkɔ yɛ adwuma na so obi sɛ yɛ sɛ ɔntua ne ka etika wo bɛyɛ wo de anaasɛ ka wo fa no wo na no obi kɔkɔ yɛ adwuma wo can pay ɛna sɛ nipa koro no de fa asa kwa we so a etika wo bɛtɔ ho ase ana yɛtete krom anom ɛna sabi yewo sika yewo bi enti sabi hiani ya ade na sɛ nko ya ne yɛ de sika no pɛse yɛsisi hiani ɛde bɛ na kɔ so yi yewo yɛ nim sɛ bia sabi sa asɛma nko ya yɛre kɔdan aprosifo ni bi nka no korɛ wokɔka ɛna sɛntrɔfoɔ deɛ da bia no ɔfa wonu ade ba kwa ya na ɛmetan obi gyina asɛm aba ha no mu na yɛtu yɛ sɛ bia yɛnkɔ police station kora ne yɛnkɔ hwɛ mu no police ni nya hu sɛ wode firi Sompa TV a ɛtu firi Sompa TV ɛti anya wo dai abrawo police ni yɛbɛfa wo sɛ brabɛ di ɔman no so na ɛbo ɔman no sɛ adeɛ bi nkɔ yi a wona woyɛ police ni ana wona wo sɛbita bi woyɛ CID ni a wobɛyɛ nhwɛmu wo sɛ asɛm na nipa ne ka no ɛyɛ no kwa na sɛ nyɛ no korɛ ba we nipa kɔ na akɔ no nam sɛ wɔni bi nti no da bia no na sɛbi yɛbɔ nipa na pampam di abranteɛ yei media so for betie mi a enne ya enumre ya crop on touch snap na sa wo fa ya ene ne wo fa ase be ya ono odidi abranteɛ atami wo mo ne duan wo nko no we enye tuo because eyensemu no eyensemfo a sa ne ma ekoso wo krom ha because ase Ghana hanom no wo bia ne ka bi ma so eti di abranteɛ kan eyesisie na wo fa panyin ya frew Wofa Lumba no kasa wo se kansa hunu kansa mfon ofa sami abranteɛ betie mi am se enumre ya oponko bodidua wo modua no fa busani nyina na ase no nyina nwu because sani ma we ya ade a ekoso wo kumase ekoso otakrade o ma we chese obi a woni bia ne esisi usa ade be na ekoso okroba ade ne nko ye na bia ko report to police station na siadi ni ebehwe wo nsemu no siadi ni etwen ema gese onya bibi firi ho no ansa dia wo fa kan ekyerese wakotua sika de mama poti abrezifo ekyerese wofa no wo bibi e wo abrezifo ni munti na wo kasa because woni bibi a enkon kasa nsɛmfo we already so ana ka Sompa TV no TV na radio bi a yɛketo bi ana asɛma si ye frewa so nya abotre na wo kyerɛkyerɛm na oma ahwɛfo ne atiefo na omutie na hu sɛ asɛm na wo ka na to asomu abegina wa keka we sɛ ayi na asɛm na wo ka no wo kama fo fanko baabi oni baabi onko sa ko police station on mo hwɛ krata mu no asɛm no sɛ di bosome sɛ di na wotwe no abrante oni kama fo abrante ne betimi an kama fo ne ɛyɛ antoa ne kama fo ne ensuo meti onkokoto ɛyɛ kosua no to snap no omo yɛnyem ade mfama no na ɔfɛyɛ ne wo fa ase so medi na wotwe a ɔmetra wiase di ntina yɛbɛhwɛ no nyansemu no ne ensemu no anipa bi ɛyɛ ya ɛne tambia no omsisi amanfo ɔfa me ma no asi nyame nhyira wo ne ofutuo ne obombo a watoto na nyumre toto na ka oto ne sa na mani ageo me asemba na o se chire ka na ma Filipa papa asem ni si mu di ko police station medical baby ekobo letter no enti ekobo letter no na medical me ko na omo se omo de omo ayo ma family ehye court ase ti saade a ombe kire me police ni bi ho na makọ ti me ko police ni ho ena o ka kire me se gise me de court police ni friend Mr. Zack okay ena o ka kire me se gise me de court na mom no court no o ti ho a kire me se man kutabe 2500 a se betimi akọ save o mo letter ama o maba no agise bia saa sika no maye enu bi no mo do beye sermon letter ne ade di bia kwa save omo nti no se minya sa skanda metimi appreciate me ho amana yie so what you say nti asemo ka chem ti me na mini option bia biom ti me to just like that
ɛna one Mr. Man bi so buy no obeje me letter no fi me sem no hwe no say fine case no de come an madam to de come madam ne yes say yenko na yenko frɛ Osman Sedu no emra ti ko na say yes okɔ adwuma oni ho no say ndi oba omra madam no oyɛ den ne madam minim ne de bre me de na like man ko police ni ana oyɛ den o police ni okay enti no yekoye na yes okɔ adwuma na side okɔ adwuma omra opon adwuma ba omra Mampoti police station no so beba around 8 o'clock and I was say 8 no beba dia and onjai no omra anopa 8 enti no ye kɔ fie no ye kɔ ye fima police station na ye kɔ fie no ɛna ɔno no ɛto a police fo no ɛwɔ hɔ instead of say car say ade chia no aba no oba that day na but me no obi an frɛ me enti no police station be na kɔ so Mampoti enti anumire kwa enko obi nkasa enti menkasa ubende gogo ame ya ne voice ne nye mateye kokoze chiwaya de wakasa mamencha odifo Japan ne Dr. Yoko wo konfonochi baby anayi wo ewo asokoro mampon Dr. Yoko baby awo bi amecha o masabo wagu kaka mpese mekanya ne se katacha obe matia se o ka sembi se duru mebi wo amanipa edane mwa na cheni esa restore ma nipa ni nyina ye nipa ya dane esa dane nipa ewo kwan bi so na no o kan se chewe je ye na dan nipa nye ni nyina ene ye nipa se de se bi da so ye mo asunda so ya na ye trafidie so ye mpese ano betra obi ntagi papa ma mo se friends e wan Osman Sedu a edi we da so kwaku mitu kwa burumam na wo ka sembi na baby e ko ye no kwaku da no anu ne ye ketewa bi ne ye botwene mu a mu amu abontinya se mu ni pa 200 dey say fight na wu sa dan mu bi ansa na wakọ baby akọ kan wasem sa kwana no tehwepe onzol bi mu bewu kwana ye ketewa bi be sei ne botwini gudugudugudu na mu nyina mu dirimika eso dirimika na fight wu sa dan ketewa ni e kwa ketewa ni unim na poli ana kwana no tehwe a no ano no deti na America sa ya kotu ye nwan nkramofo bebre esremfo bebre na me ba manum na sa ya tete ne enim sese be first ne so obi ye kramoni a let us waben first ye so obi fisremu a let us ani pa kwando abo na oban kwagu ma men ka asem che osen obi ye kramoni ba sansem fun we oni da na wakoben no na de se osuma ne se koran na wosom no emu mra e na ode efre ni nyame je no nche se sebe mpredwasa so obi ye kramoni a that means sebe waben no dabi o komsheni Muhammad ne nsem na ode baaye ne kuredie e na ode baaye nti obi Islam o ti Islam sum bi ase no no kai koran no onye de papa wo ye obi friend nkan che nim se na tebia se so adwuma magazia eti mo magazia papa ya se mi mo ka no munim no mo nkan che de se so ni futufo a mun ko tunufu aya me ya se me bo me voice no ho ban na du aja na me ya aduma yetimi de aba betra ade papa yi osuma anwan se du yi asemo wo kekan ya ne sei krobi so boy kromfo aye che no ono na ekire se yemfa ne nko krobi so police station wo akọ wi ade ya che no onu mom na eka che nkrofo na ya che ne se mesemo fa me kwa police station ase ne sei se ni nwa pani na e commander e wo hoto na ekire se yemfa ne nko to de edu wa be police case ano mo se wo na ba kire de enko ano mu wie ni ho na papa ya na na ka sei
on say ne nsɛm nyinaa kɔgyina wɔde kɔ police station wɔde kɔ police enti wontie nyansa asɛm kakra sɛ asɛm bi wɔ hɔ a deɛ wɔbɛwie asɛm no toɔ no deɛ wɔka ne sɛ ɔpɔn fa nkɔ court ɔbanyansafoɔ bi ani wɔbɛka saa nkwasi asɛm wɔ yi no bɛbɛkyɛ fidie so mama ya no ayɛ kɔso mpanifoɔ tie yɛn na nsɛm bi ɔmo tie koraa na ɔwɔ fie no wɔn bu afu kyɛn yɛn na enti wonsua nyansa bi kakra na enti ɔbaa na wakyi wonni ba wonni abusuapani anaa baabi asɛm mpɛdu asɛ wokɔfrɛ wo nyame no kroan na wokɔkuta no yɛ wokuta nsuo mumusa sɛ deɛ nti na nkramofoɔ mpɛ ɔmo nsa ho hohoro mpɛ num every day kroan mpɛ fi me fie me papa na wɔfa asepa ne Dr. Mibo nsu ɛnyɛ nkyɛn ɛfiri sɛ kyɛbɛ pɔ so nti kroan no yɛnim me woba me fie a metim sɛ mosque hɔ kroan da hɔ saa kroan na ɛda hɔ no efiofoɔ nkola bɛdi agorɔ di nkwasasɛm obia bɛtumi ayi nkwasasɛm obia nkɔ ho da book no ɛyɛ ade a ɔkɔmhyɛni Muhammad ne nsɛm na ɔde twerɛ saa book no sɛ wo so bɛdi akyire a di ne korɛ sɛ woani ne korɛ a ɔmoma no a wode bɔ fam mprɛ num no gyae mena meka kyerɛ wo wonte Islam so ase ɛdin wei da so wona ne abrante akɔbɔ pepa na moto ne nya wo de ade na wo nsa kɔhyɛ ase yɛ den the worst thing is na manfo nte ase o ade e friend say me kɔsan oni baabi ade nipa bi adu wo fa ase ni na ne nyina ne nkamfo no wo hia ya wo hia na mo nwono na nka prage oba da bɛn ya bɛ hyehyɛ mra ma obi kwa ko ni mse omo twi kai taxi ni ade ade onafo na fele aye sesa oil onafo no na sesa oil eto no betwi dia ye bibia kwa up and down wadi bi to fufuo wadi bi ye say wo to yogurt but oil ona na sesa ba abrantie plug ya no amamusa wo se ho maintenance bi ono na eye eti ai sedu Osman sedu meboa se wo tie ne a wone ne wo faase na wo san abroche na wo se Dubai o se hinfon ono ye friend sen ajara ono so kwa ni diwe ajara moa ono so obi tie won kan kire no kwa free time a wo fra brantie yi a na wone ne yese na sika sam ne ade no ona one abrantie nya wotan to mo plan ya che tama ajala ne frefre abrantie yi no ne ke kamera kwase ase ne ade bi ba mu no ho ne enwia wa ma nani na ho amuntie sa nsemu e mo me bre ya trafidie su tumufo a du me bia mo ani na ho kata che oba ma se wonu obi nya asema dika fa ne fa wiase obra ne ho ase ha na fa Kristo case we ba ye no se me wo mo na samo a ne ka se me mepakia unless me sika gu me nsam because what breach contract me no obi wo contract se me ntimi bia mu a me nimra no me na ma breach contract it is said then company ni bibia wo me obi ampam cheni se company so ka chem se mo ntimi nim nya adwuma bia mu a ono so breach contract se me fi se me so no ma bi so a na me come baby because wo nkwa o wade o wiase na no ma wanya ye kanya kokko se chasema na wo ken se asem wo bi twese kan edi ku ba ko a eye hwan krawai nipa sa bontoa ka che nipa ekuta papers nketoa MPP ni NDC ene omo amaka wotoa ne ye prew ye zero number ho anwan wuduru afansasi me na obeka sa asem ya kinabe krobe ne yatimi ya me kosala akoto aba metu aba mantu aba adwuma we mamamu a mede ne madidi because ade e bokwo yi hu bai no ya nya bi wonim de enti amakrom abroche ne adade nipa anwoto wo mu nya hye sika gugu fam o wuti kro ne age tax kra na hu so mfa so because akra na aba wo no
aban na ɔte hɔ no ɛnyɛ na bɛda ɔban no so ne daeɛ but akora na ɔwɔ no akora ne nya sika aban ne ma ne sika aha Ghana yɛ nya bi saa wo so wanya asɛm na wo fa mmara nhyɛ wo nsɛm na wo de wobɛkɔ police station wo a wo yɛ bu kwasɛ na wo nyansa ɛkɔ police station wɔ no wo duru hɔ a wo nkora no wo yɛ tamfo krobeni wo yɛ tamfo na nka brante asɛm a yɛte a yɛkan na nka yɛbɛwie kora no na nka yɛ obi ahisa asɛm wo yi mafa beka police station bi a na ɔwɔ yi me mo ne di akyɛ konya atan ɔwɔ central yɛwɔ fie no a Fox FM nsɛm bi sɛ yɛkɛse ɛbɔ so no afrɛ backdoor ɔso akyɛ moma brante ne nhyɛ me a nipa no ɛsɛ ame nkɔkye no ɔyɛ ya ma kyire no okonya atan sɛ ada na wo na nkoa na yɛbɔ aba so ti na mamo ne di wa ha no nipa ɔde ne nkwa ɛne sɛbi na ɔyɛ pɛpɛpɛpɛ yɛ ti asɛm a ɔyɛ ka kyerɛ no wɔsesa sɛ case ne bɛkɔ court a wɔn fa sɛ 20 something there emra 25 million old currency sika 25 million na bibi wo fie a ke baka jo se pona ene dabreko wo fie ye baka jo se jagu ani yenko hire forest enko dwa abayre enti de ya ne se ense se o jamane ka enu nti na brantie yi Osman Sedui wayire ne ho na asem no police station ene sa na tell la show won fa go court because Mr. Branty sa process no ntimi mfam na ka we asem we kura na ye no kan e ga do police station ade bi wa in police station ni kwa say yesi won konya asem da na man kan ya say o rene say dipa no ne na dele no ma bia enye twan entempa na no ahwe na me ma wo bibi say ne wo fa se no wa brochire eto mo fa bibi di enti nka na asem me o case ni ba se wutie ne nkomodie na ma me no fa ase ne ka je won park moto no ana wo fa obaba wa mane ana wo ka che wo fa ase ne se esi wo nyina no mfa so bia ne so ma ne fa nya adwuma nti begin no na ka de ne kura na ye adwuma ana che wo ka kire abrantie so fa ye adwuma na so fra kura busa be ka se ma je esi wo se ma je moto no ana mo de force abon moton maza mama kasa ase mi chedipa eduru me bi ewuo bi anipa wu akwahye fam ne nkwahye ase no no an carelessness na aku no obi wa ha ne manya hweo na busu anya hwe duabo na ne yeka no se obi wa wase ne ma ye den ne ira ye den ana okobodu ya wose onfa ne ire ne ma na ase na me makobo dua se me kwada ase me ni sika me de kwada nsuo na se nipa no so ya ka ne sei no se be prejudice ase obakwasea ya de ka na ohuru nani so eya me ya sa papa wo yi asole okono Islam som so bi kobi ne ye hu ni sa no ma we ya na e ma homte me samo mo amunim papa wo yi baby a wosom baby ode ne mo makobo fam mo nka sanche no baby edu nani kwase nkedu wo sa ade apepa da so ya bre won e maka me se Ghana anko a e je bedu mrebi no sa pepa sem ne ade no nipa ne wonye o ye modu ya ntoso na me fa nko ya adwuma me bichi contractor insuo ni nkume wo so bichi enkum edu ba bi ne beje adwuma ya kona na we de ebo udi o wada ma nya ne asaba nti we de yesi ya wie contract no nti wase dani ne de ama na obi akoni baby because Ghana paper nya adwuma na asem wei anka ko police station no ka brand en kwa nge mu na yemuja search so ko 25 million answer court we ko dey court case wei e dey court enu ti na ya na betra fidie so a nye se ye na echi obi kwan se obi nkobodu awu minya court sika mintimi nko court eti de work no Osman said do work no sa brand e fa nko court no won fa ne nko court oni ba bia de ko wo pa no wo fa se mo mfa abrantie na nim fifire no se oni mpefe se abrantie wa som ena ni sika wo mo ho de a na wo wasan my argument ato so na wasan san na wo san kire se wapene so
ana wasan na sa ne ye frɛw ne ye kanya nsasɛm kyerɛw na sa wo so bebusebusa questions na last minute to catch and say on fanko police station there on fanko court that means asɛm ne kodu police who interest wo nti ho na wo kyerɛ sɛ nkɔ na kuro we maka me say drum bi wo a ɛma obi maka bibi nkyerɛw wan kasa use box na fatra Ghana me na meka kyerɛw ya nya hwi wo Ghana amoa obi asasa wo boa no ana wo da wo mpa ma no obi onya sika wotim di bi adwuma wanya bi ye na boso no tua woka e na nka wo da bo mpa ma no ena sa me meka se obi dia sorry dem dia park bi so bo mpa ye abato yi ye de hya wurade nsa meme wa da je bi abato be na me de ko hya wurade nsa wobi dia park so bomba urade ye MPP NDC cheda hwa urade manenya boko eye boko anya boko me nko bomba ye bia manya re wa wutie me wa anya hui woni perfect wa anya hui na kwa kumedi masamba wie no ade esese nka Ghana ni bia no ya sebu bibi ni abam mutie ni apa ubi bi ni abam wo fa bi ni ho unua bi ni ho de esese nka boa ne saa no ma we ya ye hu ye ka ho asem ne ba ye no wode ko ye no ye hu se nipa so mashi wode ne wo fa ase ne sisi no ye de yi ato yi enti mo fa de sika ma no ya je ne sika de ama no ye wi a mo trase mo siesie asem next time no se wo fi se wo beto bibia ma obi na ye te kafa me se wo ni akoma efi ne kromenye na mo to mi no fo na asem ne na asem ko wo te Ghana ha wakoto aba wakosa lai ye won konsa wa ye campaign wo ye sei enso ye bo bisum ye wa kai de wakopa adwuma ma obi papa ye sole so wo so ote o mamuni awoto ade kaka benefit wo anya nti esesa nka Ghana de bo nipa sanka Ghana 1 million so boto mu a ka de koto aduane wonya nsesa ni aka jo Ghana aha de me ofa bia ni abam me nwa bia ni abam na emom me kuta sika wo ya etimi benefit me ma hedan me ye ni amakoma pe ni nyina ya nya bi nipa da sani so na ode ntuma bonimu na anu ayi bia na mehwe wo mo bompa wo so mo bo bronsam bro na ma me bi gira no to ne sa no bo bro wo butu bronsam se wo mo bo wo bi gira wo pa mo bronsam wo abato we hu hwe ede na onya ye ya wo ko bompa ye wo nya hwe entokwa ndi ensi na me to me kwa kontokwa ade esese Ghana fo mpani fo ye police pani asema ye kan the first na FM na TV ni ho no enti ne ye kan asem kwa na mpani fo tie o enne ye TV ne FM station adosu enne kasa bi ne nwum bi ye se enti obia enti obia mpani fo se obia enti obia tie be ka asema wie hwete sam sa na tie de ye be kire kwan sabani se dia na so wan fa ni dia mayen ni ade boko asem eni nyansasem na edi hyiaw na wo de mra se ibaye dia nipa no abetra no dia no bi betra se na duabo de minimbo winimbo e be kyerɛw samoto ni zo ya de fo se abon ade e be kye no na nka nkosua nyina atwa ho ahia na snap no ya bobagu na dawo na obi beto de wagimi nso pa onkoto moto no so wakɔ na nkosua gu hu na se snap gu ho so kɔtɔ na nka moto ni nsi wo afei de Ghana ni bia pe ni patuntum bia pe ne se asema to no na afei ye kire hwehwew edu mebia mo bi nkire hwehwew ye mpa wa cha ubi na nipa jime dodo what's my person bika ya hwewa to Monday obi a meka ho hwe Sompa ha ya bebia champani no ya menchira nkwala kwa kumidase okay ni ebe kire mpanyo de kire nkura nyi ye computer so agade ye ba me de mente ho beba koso twen ye ba sisi
siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby agi se 21st clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na nanu me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den kofo sika dwane ne wanya otedi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwanti wire for. Opese otu kwan kosiade a Express Group do beko mind bi to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say e to ana se visiting so a Express Group do beko Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi do wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor runabout Accra and so Omo Nation First Light, Tama Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From more mature for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yanyemedru yesuedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yes a dazidur in the kekedru neza she. Intisue hun and the nyimiziana na no what she doing son. Ono na yeza ye burukutu ginger factory for no. Sesia burukutu ginger obo godu nyina na mabe from free in a computer sim. Why a burukutu ginger ogu sashim jajaba burukutu ginger nyene wo chrome edu drinking bar wa bisema wo mo burukutu ginger 750 ml kor owo no no wanchemfa oye burukutu ginger cheers into wo so na way from the bottle ana yi sachet kor na fa posoto ano burukutu ginger in a fee hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger, bermensio. Nomno nyansem, enton ma obi a wonya emfi dunwotwe ana oba a wofa afro. Saa adwadie nkratoi, FD ahwem agye atum se eye. We na bingi koroboto bosum kwati ya dunkudunku a osi asuo midin ba kono no. Ye obrefo de adame wu nipa be sume se o mano wo fa mabre o ma koko deni sa o Ghana sa mabre nje mikase nyina ye bete ewradi nshire obi a no nyu obi akese se da ne da nyina mokoso de maso FM ye dwumadie ohia na mo anwuno kamanso we mi amagi atwe nanka ya stretch ne kakra nanka sebeta frachi wajana dwuma di Ghana mraso kakra na ohunu se mra wo kurum ha na sebeta frachi tomiri bia ehye kwasiafo bi no monsem mra na wo kurum ha wo ba wo de wasem no kudi kwasia ho a oye ntese ne mra ni ha na ye o se mra ni ho nso ne mra wo ho ya brantie yi kan ya mpa mampontin police ni abi abesi ne so no case we ye train court aban juma yeni aya show atare se police ni obi ni obi abon krata se yade we ma medru ba bi se wantimi aye cheska krata nda wa kan ye hu okura timi de utumi ni wahunu na ketua bi solve issue ye train court ampa asem bi akrata ada so ni twa se court nanso usu dibreni timi solve issue bi a enkoduru okura nkotuetu aban aso nkotuetu court aso ndi yade bre wi na mambonten woto nsafre papa no bae abrantie so no ya adwuma sese o se no kore pipe wakan mu ane woni ne san and pipa ne sese papa mpajo ka se me ya ebechem and ni sika we unwi adwuma no unwi
nyeno aso ma wo dasem ni sro ma me dance me de bebre no ne ndwa atia wo se kire wo je to pay 25 million bi na sa abesi muso court wo no de kwa na we kakra da ha ne de kakra ma we na kakra adwuma yetua mo ho ka ya na mo bi ye moa on adwuma yetua mo ka nu di na aban no e de makọ akọtretre wa ye gi ye taxpayers money e di tuatua mo ka no ya na de na mo pese mo kire no ya ne nkrasi sube na ya mo de na dia ya na mu bi so pese police ye times ha no grono de na mo usua no de no dia na asa ade bia favor odi just ye fo obi adwuma bibia am favor no aban akatua nyina ji ono ansa nya ne bottom sika oni di minje obi a wo wiase ye mpese ye bre ye mpese ye de ne monyam ye bibi emu obi ka se nyame nhira ye mpe ti ye teso mpa ya ye tua ye kai ka brandie ba zi tua sika ansa ne amo abekasa nyansa be ne o eto obi nyame nhira di munim so mfa so ana mi de kuro be kura ne aba wo ya tuma ye titi muzaro ye ya me no dia ye ka say obi sandi miska aban tetas wo so wo de sebe aban no de yedai me sandi obi sika wo tetas aban ne de yedai nyene na to atwa mama fro me ka kom ba bi no lolo fe age me yamiam because ye betua hu to ye age matom private car no cross wa ye age hu to ye age aban dis kan yedai no wi aka je se sika na majeje no wa mu ameji firi o me ma obi ni me di tia police ni bika me tia judge bika unya asem akọ no mu ama no koram na mo ntem no so me kwa musa asem baji misikanza mo ya na dia dia masa kuro no mu be jangwase asem no ma ye kuro ni ye o ni amo ye no mama maburu no boboda mo mu be janse mu hunu na kuro no matoto ne sade ye da ne ye ko akoya ni mo dizese mu ye campaign dia na mo ka muka de na kire yen sanfa ye jimi ntoto aba me mamusa na mo nkwatena so na mo sanfa tas megu ye tiri so ne ye nya asam sa wiemfu a ye san ni mra bi aka bi ma che wasa akopɛ bosia ne ye tikuro mi ye be ye den eno na me chechem ti ase se ya me timi control mi hu ya na nya atem die na me pe wo die asama ma kire mu ya jimi we ndi ase kire ne de si ya wo mi abetena kuro bi mu ye age meta asami wo bio mini bio me force atua na minya asama atase ye de atua obi ka so anu so mfa nkwatena no wani me di fo wonka nkyere me ma ye ni ya wonka na eno so me ba wa se me di fo se mini fo wo se atua ska ene sei wo man kwasiafo amuni dire mu wani mu huna de mu waso mu nte asem awurade asem ye no kora mpa di Jeremiah say meni ye nisuo ana meni gosia eye nisuo agburu a anka mesuo ma me man o man na agija Ghana ye tan Ghana nya akono o man ya tima ensuo 10 pesos and then in 50 pesos awurade ka se brebi nsuo a ye no mpo ye beton amaye eye no kore ade akrata das nanka ye veba mpo a digakwa asem di nya de kakra anka mra bi betima ako ama no na we di akrata daso edi adanse se mra no se ne ye ko no me di media so momfa mo de mra da ye ni panyini bi wo krom ha eni police ni bi obegina se we nko ade ye ma no kore kakra pie ne ye wu mpa ye de akaye nyame betua ni baka o ni baba bre mo wofa me kra nhira mo mu tete sa da meka me honhoma twedi ampodi jam ye eni mpanimfu edi machi ne menam ma bofo awurade bom so omu ni machi omu nhira Ghana positive obi da because adwene wo mu tiri mu nya papa omu ye papa ni tie me nkoma na o ma me omu adwem bon ni tie na me ho ye omu yi dia na mo jini wiase mo pede yi abrante ko akoma to yam aha Sompa Asem Mpe Nipa ye bepe no pomasi bira dia ma bosia ko de be bo atwema nso wosi ekum nipa honhom kwan mu kwan so a ebekum nipa kwakwase ye deserve so otena se awurade nyankopɔ kan wosi ndi kwan se nyan etena fie de to obi o ye nyan ye mane ntena fie na yeso ye dimfa mranhye esa ntwituo ntwese kan di amamre kwan so wo be firi mu akɔ na asumdi aba ma nipa tia wo hia nipa mo mane tia aso wonka nipa ho na wonso ahwe kwan yi wo kasa nyana mitio adwuma bi ne ya no se sebe tafrache
uni odo ba wiase ana wo si odo ba wiase na bibi wo ne nsem a anko mo obi nkoto bibi mfa mmerɛ wo bre na obi ehu mɔbɔ no wato ama wo ne kasa bi anko yie ndi ama wo nso wakoma ndi ofre wa no waka wadwena kyerɛ no ofre wa no waka wadwena ne ya no matotasi ama obi amena yem bi pen meton ne fofofo one ne kasa kyerɛ sɛ one ne nim twi wonim twi na wo kra agye anti mfa nkoye adwumenti ne opɛ bia ene ne ka sɛ na mona no hu ase je yo fa sɛ minika o on abrabɔ na ye botomre bia nkofo bi bre na o ma ya ade ndi so imagine sɛ wo ba be kasa wa wa ya ma ho na sa ne ko ne sɛ ne ane ne ye pa eno ne ne abai onse ne wo fa na afedi oni tumi bia bio endu firi akɔ na won setimi ka bi sa mserew dipa na ne de ane de ye se ne ade wo no de bonkum na de etomre bia abrabɔ betima ba ko anim ntini ye kan kwazi asɛm kra ase yo dache uwie na unya awade unti meka ngwazi asem ni nchire obiem ya yakotran nkofo ncha mo ni challenge atwa ye ni so ni ye chen mo panyin na nke ose bo wo mo kora na nso be ne dey abasa ba jo frɛ na chire wa adwene ketu abi ni enko 05519319 05519319 yenko nko ye ni mebu afu pa unso obi sisi obi am ya yale na nyame na mene ne wase makan kanti du betem bi re ma men tuma kan su na nsem bi wa me ame ngodi animu nyame de atro bia me nim sare ya na ono so ne kaza so wanti o se ya na ne bu afu hello yes sir Wofa Lumba, good evening. Good evening, my boss, meet you. Na enyemere me se me boss wa me hu de ne ye me ho. Na dia da si wo me. E dia pa na si wo me. Owu ano so wo ti a wonya ne wo ye no. Na ne wo fa se wo mpene nkwa. So pero fa se na nkwa ko nye je wo ye no. Ade na wo ye no wo so bro na ebu no wo fa se no so. Seven thirty asasa no wo fa ni no fa se ni nyansa ko de ku ni nyansa won na ye bi no ko ti aka bi dia tere no. Oh. Hello. Yes, sir. Yeah. Good evening. Yes, sir. Pacho program person baso kakra. Who was your papa? Na mtini kasa. Kasa dodo. Pacho no me kasa fira pas. Abeka. Nse Ghana please for na kan mo asema sebia omuko bibi. Na se timo mfo to kwacho mo bu omuko omo a ye ti fa na ya. Chasa asema mi ye ten. Obi onu ni bi. Ona akoya jure se once bu afama no. No ne honto no. Oni be se ma diska o se seyo. Mo pese ba kansem no. Ndi se ni pe wadi ya o sheli mu. Na so hu se police ni bia committee aso mo bu no mu kuna. Ni pe wo no wa na ona eboni ana se police na eboni. Nyamisha kuruma odi akira be kanka se buti ha na ne o mo na asa abefa ho na nyame adomo mo. Tese hunhuna na tese hunu. Hello. Me Wofa Simiti o yanko. Wofa Lumba. Yey. Good evening, sir. Pacho program no person ka bai. O waso dodo papa kasane yanko yani. Pacho yo ba mu ade ni pandi bi mu ya na dia. And tell you crowd. And tell you crowd na. Yeah. Yeah, no, mo jade o mo ya no crowd. Ba pray for no. Obi jimi aso sesere no husu obi ajimi akache nso ajimi no nkonko na ni afi na ase kwesere ze mpacho wajimi jani aye ni enye wokuru ni munse chire nka mo am taxpayers money ni de man masafo no me wajimi amensa anto se bi onyame kura betua meka. Hello. Me de wa bodam kura na obu ade amebu but wajimi na ye minister kura membu meka choose. Hello. Yes, sir. Hello? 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 Yes, sir. Good evening. Good evening, sir. Where? Radia Yadia on swear.
Ghana ne nukurana ne asahu. Hello. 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 Yeah. Good evening. Good evening, sir. Program Who was Kasani uncle ni last caller? Ghana for the album. I said the moment after young time can be in Kumo, play using your family. I don't find using your family. Ejimo koto aba mo hwe mo nsa ye ntu aba pa mo mpam MPP ni NDC ni mfo mo ni bibi pa bia mo mpam mo kura kunya no so kura no munya sa mo dede no mo ye e ka me kona nka me kona mtu aba nka me duru am de inka ye MPP ani ma ye NDC ani mbasa na akua donko ba bi kura ma pem ba bi atena kura de no. Hello. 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 Yes, madam. I'm Amen. Amen. Eradisha no nya oso kase ye sole pe Uni Glory Worship Center so for panyin neba oba babma nyame asema atiase papa we da bia me catch worship na nabasa mu oduru se ba ne se wo yare pa ne akwankyere mfa ngu fo ma ne ma nane a nyame ni pe ye friend Alex kwamena jamfi me papa no opema asem se nyame onhyira ne pa ella etie bi ella nyame hyira wo so am heya na afi onhyira ma afia na onhyira Silas ene granny baby am obi awrade nhyira mo happy birthday to odofo pa bi aha akoda no fe Daniel ohene okay asiama ne papa ene bibia bema bedide okay bema bedide se yankopon de afe ba kwa ka kure na no wotete wo frɛ enti Daniel ohene asiama o papa bema bedide wo ye nwa pa prekope na ne bani enti nyamenya ne kese no man nyamenya ne panimpa o man meye te se de amen papa yi oyi beli de awrade nyankopon nhyira oba no no nka no no nya ne kese akora no ne ho ofe address kama ne stamp fa ne nyina ba bi se ntwa picture obi ade ne nsa ye wo ho finade ni monyamfo si agogina ontimi ntwa ne picture ne stamp fa picture we ma ye mpesa enyame nhyira no nya okase pa ho ofe wate wo papa wa heda wo se wo ba gra gu ani mase misu magu nani mase why onye biem why nyame nhyira onka ho no nya okase kwa abasa nyabasa na basa nyabasa na basa ba kwa kudi apese kanya ne se papa no ya wie so offensive for sambo o se ya wie so enwie no wo fa ase no wo se fence how ade ajara mo a o country ben sa eso okoba business ndino obi a woni ni bi ankasa nche no onya do ye no na kubi na achira ka na kaplaga ba da be no ye betese be man kwase a abohia ablabrocho bitimi toka ne ato no so ba ko e de asem na aba enti woni ne wofa no ofa wan Sedu Osman obi nkankyere no mazifo mu ni na mo nkankyere no oton de ho battery doctor kwa ye beza atena ne so biem ye beza atena so case ye betena so biem so ma meka ye betena ne ye di nkra akoye ne ye beye ndu opa o mara opa mo ma kogozaji kwaji wa home wa bele kwaji wa home kwaji wa home wa bele